Ahenkan 93.3 FM. Ahenkan 93.3 FM. Ahenkan 93.3 FM. Ahenkan 93.3 FM. Mana la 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 banana Tiano Osday Mekasuma Serenida Shema Funumuma Shema Fuma Muma Zero
Come on. Mean to me. Me sorry. Yeah. Hey, me de bamando. Aye, say now one famando. Yam fasida. Any aye, famani din krono. Aye na dum. Any ne humo bro no watch channel so me no mi no so na no pay bim. Ano pay. Yedi asida de ma ewrade no. San say yo no. And wa ma ho kwan. And I pray that your talks will be established in the name of Jesus. It's another beautiful brand new Monday morning live on your family favorite radio station Ahenkan 93.3. Yes, in Konye free break up himself on part 10 for God Encountery. Back on your radio. Some 42 minutes into 6 a.m. On behalf of the team, Mamema Wakwaba, Namima Wachien, Jumedi Nidino no, Ushia Unia Ochiano, or Joe Suya Fine Kwemu Adaho, Obetimia Boncomo. And Utimama Wachin, now a Jimmy Swaho Brasia Kwansway. Watch this as 70 and it's in Komubia or Honey bit mini wedding. Shaba. Na weekend in a koye de. Na bibi aboko. Ni na wo hwe ni mu onsa kan e. Oh, onsa nka ho. Onsa be kan. Why? Nya botre. Eye bre. Nkakra. Eyire so kire so seden. Onwu ya ni mu aseda. Minim say ni pay to the bia na abamubu ya ba. But more vim yazo. What is here? Aro pay so yam fast da emfama ye nyankopon no ye ko na no fiada no ene ye de nipadua hye ne nsa ye de yakwan hye ne nsa se odomfo ni muburuhunfo agye nyankopon no onkra yen e wo ne nsa yem onhwe yen so a ye ho emma asem onfa ne kyem no nyen katabo onfa nkura yen ampa oni ye dini yie ena no fiada ena no memre da kwasiada eye nra ye kwa sori dem e de aseda de kokoma ne din kronkron no efiada no nso ye nuanamo muslimifo ko mosque wo mo nso koye Allahu Akbar e kire se oyunyame a oso na odimu ena no memene da no nso so agidifo wo mo akobo odon wo mo nso ekotwi wo mo nan fom ni nyina kokowiese ye de aseda de ma ne din kronkron no ene endran so bra behwe kotu akese eni spray mu akese ni nyina etutugu yen ho etutu yen toma kotena asondem ana ni nyina ya aseda anopai aya juodai osoro hini nyankopon na san de yenkwa akyeye ne a ene na ne ye kan se aseda enka ne din kron ayeye nka ne din ye bekoso ama ne din so de akire wiase nyina ma wiase nyina ginadi na onga tumirika adwane abetoa no na wate ase se ono ne ye kyem ene ye nkatabo ene nso so ade aten na ya dawurade ase yi ye nwie ye jai yanamontuo yakwan ye jabibia de ahye urade nsa he efri sabri ya kopim se no nso kura bebo no minu bi enu yenim ne ewom ebia na ye ne mpo na odum wure nyankopon no oba befa ne wiase nyina de akọ yenim eni nti ye jade ahye ne nsa se ye nkasa ye nsua ye benom aduane a ye bedi ye anamontuo ye pie frifie akọ abonten ye jade nyina de ahye ono urade nsa ye wogidie wonimu se owomu a enema nyina beye yie se awurade wo mu a obesusu obehye ni nyina ebeto nsuom se awurade wo mu a enkorumdie beye yendea se awurade wo mu a bambo ebedo so ama yen
se awurade wo mu a ye wa hotoso se eyire so kire so enne se den enya de anim guase ye be yen ye chefa na emom konimdie na be yen chefa enu nti awurade ye bom paye na ye gyae enne dei e de ahye awurade nsa ye pie kan yen ho ye koton ye yen atofo awurade ye koi ye srew se dien anim sense wa hye yen bo se obeba behwe yen insuo mu o awie mu o anije mu o awerɛhoɔ mu o oso bɛkɔso ayɛ yewura ɛne nti yɛsrɛ sɛ kɔso ayɛ yewura ɛne da yɛ gya yɛ nipadua hyɛ wɔn nsa o awurade firi yɛn tiri so kɔpem yɛn ngana yɛn nan ase ɛmma yɛn ho mma asɛm da biara da ɛnyɛ yɛn nko yɛ gya yɛ busua santen ne nyinaa de ahyɛ awurade nsa yɛsɛn gya obi biara sɛ asɛm to no a yɛn nso so yɛn ho bɛkyere yɛn obi bia wo nyaamane a yɛn nso ye benyamane obi bia sɛ ɔyare da fam a yɛn nsa entumi nkɔ yɛn ano awurade yɛ gya saafo ni nyinaa hyɛ wɔn nsa yɛn mpaebɔ ne ahobrɛaseɛ ade sra yɛsrɛ firi wo Nyankopɔn hɔ ne sɛ ma wadom ne nkɔ so nyɛ kɛse yɛmfa ma yɛ nyinaa bɔ yɛ nyinaa ho ban mehu yɛ anka akwanhyiawuo empatuwuo awurade adeɛ bi a bɛyɛ ya ɛbɛma nipa bɛbɔ apee so ɛwɔ yɛn fie adan a yɛse asɛmpa ansi ɔdomfo yi firi yɛn so yɛasɛ na wɔtwe foforɔ ase yɛn mpaebɔ ne yɛn ahobrɛaseɛ ade srɛ a yɛsrɛ wɔ awurade ne sɛ mana wɔtwe wei ɛmfa nhyira mmerɛ yɛn mana wɔtwe wei mfa nhyira mmerɛ yɛn mana wɔtwe wei mfa nhyira mmerɛ yɛn mana wɔtwe wei mfa nhyira mmerɛ yɛn adeɛ bi a yɛ nnome a ɔbɔnefoɔ no aka to na wɔtwe wei so awurade wɔ mu nti yɛbɔ nadaneɛ awurade wɔ mu nti yɛsesa no awurade wɔ mu nti yɛsesa no awurade wɔ mu nti yɛhyɛ na wɔtwe wei sɛ ɔde nkonimdie brɛ yɛn ɔde faahodie brɛ yɛn ɔde ayaresɛ brɛ yɛn ɔde animonyam brɛ yɛn ɔde awododo brɛ yɛn ɔde sika brɛ yɛn ɔde akwantuo brɛ yɛn ɛwɔ Yesu Kristo din mu na wɔtwe wei obi bia wɔbɛtɔn obi hunu mfasoɔ obi bia obi pie si wɔkɔpɛ bibi aya ama ne ho obi hunu wɔ awurade wɔ animonyam ɔma mmerɛ ngu da ɔma mmerɛ ngu da akuafoɔ mmerɛ ngu dua a ebe so from ama omo atwa so abadi adesuafoɔ mmerɛ ngu sua ebre no so na ɛwɔ so omo san produce etwerɛ twa awurade obetwerɛ twa enkonimdie bɛyɛ wɔn dia obi bia wo pe promotion ɛwɔ adwuma mu na wɔtwe we wɔbɛte asɛm wɔde obi bia wɔnte ɔno de otumi de ne nsɛsi ne boka sɛ me de me nte asɛm ɛyɛ dedaw ɛne wɔ Yesu dini mu ɛna mo apam ɛda yɛ ne wɔ ntam nti ɛna no asɛm a woka yɛ nie yɛ mo abo ahotefoɔ no ano wɔn a wɔne wɔn wɔ apam awurade kai wapam na sɛ ɔho animonyam ma wo ma kai wapam na wɔtwe mu na yɛ bambɔfoɔ kai wapam na wɔtwe mu na kora yɛn kai wapam na awatwe mu na awurade ma yenye nkorimdifoɔ kai wapam awurade na awatwe fa dansedie fa dom yen ma dansedie mu yen so ma dansedie mu yen so ma dansedie mu yen so ye jai oman Ghana sɛ awurade nsa bɛyɛ bambɔfoɔ bɛkora oman yi ye jai oman yi ne ntwea ɛnan ne nyina de sɛ awurade ensa sɛ ma wo bambɔ ma wabɔfoɔ wo bɔ oman ho ban awurade mo mɛbɔ oman Ghana ho ban adeɛ bia ɔbɔnefoɔ no susu ɛwɔ sunsum wiase si wɔde bɛtoa sɛ wɔ man yi so ne ɛyɛ su ne ɛyɛ wɔ yaw ne ɛyɛ esum a ɔbɔnefoɔ pɛ so wɔde bɛkata wɔ man yi so yɛsrɛ wo awurade sɛ hunu yɛn mmɔbɔ yɛwɔ gyidie sɛ wo awurade wɔ mu a enkonimdie bɛyɛ yɛn dea yɛgya yɛ man yi hyɛ wo nsa yɛnya nsa ne anim deɛ ntimi nyɛ yɛatra ne sɛ yɛgu so yɛtoto paapaa soɔ no yɛgya wɔ ma ne hyɛ wɔ awurade nsa sɛ wo bra bɛyɛ yɛ kandifoɔ na akandifoɔ a wɔyiyi wɔ mo no kyerɛ wɔ mo ɛkwan no ne ɛyɛ papa a wɔde yɛ fa so a yɛn nyinaa yɛn ho bɛtɔ yɛn dom ne boa yɛn na hyɛ ɔman yi animonyam hyɛ mu enipa animonyam okrabrifoɔ bia wɔn aboaboa wɔn ho ano baabi si wɔbɛto ase ɔman yi so ɛnam se ɔman no nneɛma bi kɔ so a ɛnyɛ nti wɔbaba bɛfa ɛso ɛde abɛdi ɔman yi bɔne obɛfiri yɛn awura wɔn ada ne wɔhuriye mogya mpɔ mu de nti de bia bɔne na wɔdwen ho obi biara awurade wɔdwen bɔne ɛde ama ɔman yi awurade ma ne nkɔnkɔn mu amonitiri so hyɛ wo ho animonyam ne ma wo nsa so ɛwɔ ɔman yi so mamu nipa nyinaa nyɛ nhyira
yare bi obonefo no ato agusunsun mu se emra wade hye so yesra wu awurade wasem se nia wotie mu no ososen nia owo wiase eninti dai utumi adi dai won sankyerani adi dai wanwanwade adi na se ohwan ni monyam o mabra bom ewo Yesu dini mo mayenye nkonumdifo akonia die nyina mu ye koni eba owani monyam no so mfa maye ewo Yesu dini mo Yamfamano Wamfamano Panam Wamfamano me pato wiem mo bransam se ne besia ko ne da mu ni nyina ma me mfanto aso na fei nyankopon asem wo ede nam na watwe we mu no yembo nwura mu na yen hya ase ase yesua wiem mo bra empanifo ahwe wiem mo bransam so anope amane omode aba o se yemfa emma wo sei na etie o se me nka nkire o se anope no eyade a ewiem ebeye kusukuku kakra ewiem be nsuo ni be munumuna nsuo ni be munumuna saa enti ya na wahye ne nso ede ama me ene no nsuo no ebe munumuna enti be pa chaw eya na wahye ne nso anopeya na o kire se apuema ntam ya yahudu obie no kra de anopeyi no nsuo no be hye ase se egugu na mya yahudu obie nsuo no ebe gugu no ano be ye den enti ayeremo nso ebe nantemu a awia bremu nso o kire se saa pepepe ne beye kusukuku ni besi saa na anwumre nso no ensuo no ahyase se eto emya yahudu bi ensuo no beto no ayeremo be nantemu eninti ya na wahye ne nso e de amame ye ebo ne tofa de amawa ene o kire se awia wo wiemu de na nso awia na ho odin no enhye de ni soro saa eninti ya na wahye ne nso e de amame enti na watwe we mu nso obofo no asem ode baaye ode free osorosoro mu soro de baaye a wo se menu mienu yenka ho asem yensua na yensra urade eyengosra enti wo se asem a yenka nkire nyankopon say let your anointing fall on me ma wongosra no ensane engume so ma wongosra ni nsane ngume so anopa yi me pesa wo nya kokuduro na wo ka kire wo se awurade ma wongosra no ensane ensone emfa ngume so ma ongosra no ensane ensone engume so enya wo nko a awurade ma ne ngosra engu wo omma so awurade ma ne ngosra engu obia wo ne hyebre ehia obia wo ne hyebre ehia unse ye won krofo bu ono mo no mo hyebre ehia enti se biribi to saa onipa no a wo o hyebre aso be ye hye enti saafo no ya memfo mu ni agro mpa ye fama wo mo and me bompa ye se saa semi ade bia me kan nyame mma be hye ase se wo mo te ase na omo aye hu bibi hwe empaibo ohun empaibo ebetumi a anka de bia bompa ye fama nkrofo. You just intercede for people. Because empire na ya na ye boma ye ho no. Enye dodo no anya dwuma wu. But empire ye didi ma obi no, odima mpai bo no. Eno na awurade gina so na ode ye nsenkyene de ama ne ma. Enti odima mpai bo de bra memfa ni agro. Odima mpai bo de eya don't joke with it. Because nyankopon gina so de ye nsenkyene bebre e de ma ne ma. Enti o besre wurade na awotwe mu na awotwe mu akwankere wo ho no ye beye na awotwe mu asema me ka che on se wunni oil a kopa bi anointing oil kokopa bi
because ye ba be sua de afa ho na ye wi a ya bompa ya sra Awurade se tumi a ɛwɔ ne nwosra emu the power of his anointing no ɛwɔ sɛ yen senkyerɛni wɔ ya brabom ye mu bebre ye brewa brabo emu because ye ni Nyankopɔn nwosra enwosra bi ani ye tiri so ye mu bebre no eduru ba bi a o ye adwuma wo senka ye promo too but o boss o nhunu adwuma na o ye no enipa na ono mo ye adwuma no obo nhu adwuma den a o ye you know why enwosra bi ani ho a eda wa brabo so se enwosra to bi abrabo so a ede ehan de ba na brabom se enwosra to bi abrabo so a edi ne ho adanse de kyera mansan se Awurade nwosra eso odasani so a ede ne ho adwendwen ekoto obi so no ye nsenkyerene obeba they will come and look for you. They will make sure say wa brabo no enema ekoyie de ma anopai na wotwe yi niame no mienu ye ba be kasafa ho eye Awurade nwosra eni nti ne ya ebia na wonim afi na ma ka kire wo nti ene upie na wokɔ adwuma pe nwosra nyame yadom a Friday we will anoint ourselves with the oil of God. We will pray. Ye be bom pai de agu nwosra ne so eni nti ene ebia ene ne di kan nti nu nim nti nyame yadom a upie ene a kai na to oil ne wa ho odi betimi to se obetumi ato kase o obetumi ato ketuo ne wa ho odi betumi bia to ye nyina ye beto ye de besi ha ne ya yeso akwankyere ye sua so ade asra Awurade se ye digu ye ntiri so a oma ya brabo nsesa because Awurade nwosra to da sani so na brabo sesa minimo bi a osi Nyankopɔn nwosra kan no na sane na brabo te no sa na ete se Awurade nwosra to so a sane ya wo kan wonsam kora sesa se Awurade nwosra to so a o kasa kire nipa enipa te wase se Awurade nwosra to so enu ntina sometimes utimi hunu oba na okunu bi asem o kan se na bra fefefe na ne yiri na so ya brewo so de Awurade nwosra ne to maame ne so ene connect no enu ntutumi hia obi maame ne ho ofe pa but wo hwe be ma odi na chi a ubisa ho se na brantie de Awurade nwosra na ata brantie no so se Awurade nwosra to odasani so a ade a ye nyina fra ne se ye normal no Awurade nwosra to obi so a emeye normal biem Awurade nwosra ene ye sre no se na wotwe oma entoyen so enwosra obi abrabo ye dry and into otaria na why but na wotwe Awurade up dai sa ni tirimu poye di akyere yen a wo se yemra mesua ho ade ye ne yenya ho akwankyere eni ntimesi nyame yadom okena wankasa pe oil ketuo ukesi ope na fa si ho ye be kasa so ebenada ye be kasa so ukuada ye be kasa so yawoda efiada ye be bom pa yeguso ne wo honhom ne be ka kire se fa ye bia no fa ye yeti heya na ade adansidi ade abre yen. The anointing of God will fall on you and it will change your story. The anointing of God. Awurade Nyankopɔn ne ngosra. Mekosuma sorry neda. Na yekasa the anointing of God a supernatural power. Yekasa bibi a supernatural power. Natural se enu na chi no tumi bia eni hobium. Se Nyankopɔn ngosra no so a tumi bia ni wono mo a wo maame abusuam a ono so obetumi agagel omma wo kwan ma wo wumpie ena no nwoma na yetie o se ni fiefu ato ni baria Nyankopɔn ngosra na brantie no ohia se Awurade ngosra to so a obibie ni wo obetumi ato baria adentia because a supernatural power. Supernatural power. As a supernatural power no e ba wo so a abusua mra entimi nyina no na sa supernatural power no e ba be ma wa ye wonders, signs and wonders anwanwade e na wo ba be ye sa supernatural power ne to so na se eye ekunu na wo pe na wa anya kunu a
na wankasa e wose o check usuman say supernatural power anointing no e so a e ma supernatural assignment e ma enipa nyina hunu say Nyankopon tumi so anointing of God will fall on you. Abraboni mu aye den dia ma wa me se na awatwe we yi awurade ho sra bi sane agu so pe oye oni bi pe bi me se pe kitwa o kese oni wa ho de betimi to na yen kasa so na fiada wan kasa awurade enkyere oni e fa ye tete soro ya na de adanse die dia bre yen obi ayare ada ho ohia the supernatural anointing of God. Sani ebe supernatural assignment wona brabom ama ne nipa nyina kasa we de wawu awie me ko hunu no sani oda ho ne de gidie nim obi afuru ahon ayekutu the supernatural anointing ebe dwono ewo Yesu dinimu ye brother so ye be sorry so near this pause aba betwa so ba Nyankopon ya adoma wo chena ye be sana ba ni aba betwa so the anointing of God. Christa sumje nkoso anya kese mfa maye adumura nkoso anhwe yen so ejenya nkopon no obenya nkopon no nkrunkru nya nkopon no onhwe yen so aye ho masem na ye wugidie se eyire so kire so seden oya adumura no obehwe yen so nti onwu yen animu aseda ofra me obowo ba ofori amanfo ebacho kan ye ho free sabre ekopem sa no pa 10 ebebo ansa na ebesori akunya kese ne so streaming live on Facebook, YouTube as well. Obetimi join here or with or comment or thoughts or sentiment. Everyone so ebe kan kan ma wiase nyina enso atibi. Yeah, the sports na dey ma omo wia. Yeah, be sana baby o. This is the moment we're waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Abusia encheche wana pemo bibia akwa bambra so se tena sedi agudie mu nsem kakra ebejawo ewo ende anopa o ma chedwumadie no enso eso na febia ekoyi edema abusuan koni nina yaka ntuma boni enda anopa de agudie mu nsem ereba aba abejawo kwabena ajenim wabrempon opoku Robert Nka Raymond Asitete Bernard Mawuligboto mirindi kofi ajiwe nina yaka ntuma aboni ede nsem no ede ebre be kwa manone akwa ma no nsem latest nina ede aba wie ba fie na fere fisem kakra no so aba tachire ede ama ende anopai ewo dwumadie kase no so na asa na be hyase no aseda kase enko enfama soboti for some kan fenchel enya enne na mba be kan soboti ho nsem efise soboti de ezobia gia tuma ese bana kakaduro ne hwentia ne nyama ya keka bo ani dia na se soboti no bibia enso ewo ase e rich ye mapa onya bi eno ma bo ye pa na bibia enso akofan ede ama wo ede kakaduro yedi insuo yedi eye hwentia na deade na se wo na ede afrafra unya bia no pa bia na se ohiti nso hye kakra na do soboti kakra gum na ompe sugar obetumi abɔ no freezer se ompe sugar kakra bi na de agum na fa numbi na aboa opomden no bia enso akoye ede amount bia na o wachemodan ne mpatem ha upe bia to dawani echemu ewo Alhaji Hankuri Enterprise e wachemdan ubenya bia to ne bia koye ede amount Frimpon Enterprise ubenya bia to Antiadwa Provision Store eno ewo eye Jamaica uremu e wachemodan Old Town Jamaica eye ye manager no ma me kasa mapa ekwa benya bia to na fe bia akoye ede amount mama renkroma ewo atema boabo ya enso ubepiem eye sister Yamere ho otuntum bia okwa benya bia to na fe bia enso akoye ede amount na Naya Provision Store ubenya bia to sister Vero Provision Store no so ubenya bi ato ese ebens na pi aba ayo atemodan na fe Ahenkan fam so ba ubenya so boti ni bia to na bia akoye ade ama uniomu ni nkomai na fe jinchemu a akachi ensu ni na 0551 1196
20 anase 0244 087695 anase 0246 185216 last number atim down for no momfre 0244 878763. It's a Jubilee Hospital. Jubilee. I don't know, pay Jubilee, as we are saying, Debia make a chow say hospital, dear, Pebebia, Air Papa, send Yauka, a daughter for any unnecessary for the bit my show, Kama, and my problem be AC, and running Jubilee Hospital. Ublemo Eastern Region, dear, hospital, and I say machines, I can see, unnecessary for any doctor for your expert, Tomoya, dear, and running Jubilee, and I make for the amount. Yan Oba, a chichim, your baby a mother, your be a pin for the baby and Colada, after your baby a memada, baby, I could be so private ward eshima oba no tini ni padodo nda yebema wonkwan special place na fi wada na doctor for ni nurse for no so etimi agyina so etimi ahwo kama ye baby ayi twa scan e ho afi ye baby na ise ebia opeso ko twa scan na hu se bia akola no ye oba na se bema na yale bi titiwa obetimi akọ afi baby ayi surgery ho machine nso esisu 24/7 light no ente koda a doctor for any nurse for me expert am no operation ye ene ba be yama ye wo pharmacy ho edrobe na opato se bia wako hospital bi ni atwe drobia mawa ubetimi aba beje odi ho afi ye wo kanti wo ho a aduane bia wo padi bia no ubetimi anya bi ye wo eye clinic shim fane se bia wo fie wani su osukukuku ana se bia wo pese wani no ye ni surgery edi ma dia uhura mo Jubilee Hospital eye clinic wa ye betimi aye dia ma afi o diabetes for hypertension for mo mrai mo doctors a mo ye expert ifia da bia omoba aba be chire se aduane we di aduane we mendi aduane we na odi a ukofa sa ya le no entifi na ekono ye sei na ho so entimi nto afi o cancer unit ho fanse bia uofie yale bi tete na wonti ase a oba doctor for ni nurse for ni expert on be chi wa translate ma cheche oni emedi so sadie we menye biem enti Jubilee de obi adi ho adanse akemodan ye branch no eye ba ko pe ye wo amantra unya do amantra pe na wo yira kwan ne pe no afe 0244 575799 0244 575799. Yes, 7 say and anopay edi amawa yes say emfimfi yupo animo enra matches outdoor and I say a top from Fulham Etnafi was Shekano Bako Emma Waves and so a Shekano Bako Newcastle United and a Brighton game needie when him say Andrew Carabao Cup and it no a dear amo postpone Everton Etnafi and to me and Shebi Aston Villa Ebomo Academy no ama to me ante Leeds United Etnafi Shabako Southampton and to me ante Kano Leicester City Etnafi Emma Arsenal Ekobomo Kanabako ama to me ante West Ham United Shekano and 9 Nottingham Forest and to me anti Academy Adabraka Bournemouth Eshe Bako Manchester City and so Eshe and 9 Crystal Palace Etnafi Emma Liverpool and so anyone equity obia and to me and football Anthony Nyanko Atenam Tottenham was pay Eshe Academy no Chelsea and Emma Enkoye Emma to me anti Acano na Ukupima Arsenal dikan ekuta 57 points and after Man City tosumi no amo ensukuja 55 points yenwura mo itara Serie A Monday 24 etimi koso Empoli enso tra ho inform Napoli ekwachi Empoli bonekani no Empoli etimi afabo Antwerpen Lecce etra ho Sassuolo ekobonekani bakwa Lecce etimi afabo Antwerpen Sasso na Bologna etimi chi Inter Milan ebo Inter ekabakwa na ise Inter ometimi afabo Antwerpen Sasso na Salernitana enso etimi chi Monza ebonekani miensa Monza etimi afabo Antwerpen idinisi Casio tonsare first Pesa Casio game ni bewe no na obi etimi akoma twibodi afiem ahye ne nyoko no eka mienu AC Milan etimi chi Atlanta Bergamo eboneka mienu Atlanta etimi afabo Antwerpen nyame adem ne se na games no ebeko Hellas Verona ebetonsa eso dia Fiorentina aka Viola na fe Bianco Celesti SS Lazio ebetonsa the first Sampdoria nyame adem ochina say enebeko Cremonese betonsa edefe Jalwasi AS Roma na fe Juventus atonsa edefe Torino we Italian Serie A Monday 24 Yandani enko Germany and so Bundesliga no mes 05 Eshekano and 9 Emma Borussia Mönchengladbach and to me anti Academy Adabraka FC Cologne Etnamfie Emma Wolfsburg Ekobomo Academy no ama to me anti Hector Berlin Eshekano no Osberg and to me anti Kano Offenheim
ɛtena fie ɛtumi anhyɛ bi. Borussia Dortmund ɛbɔ ɛyɛ kanu baako. RB Leipzig ɛhyɛ mienu ɛma Eintracht Frankfurt ɛte kanu baako. Werder Bremen ɛtena fie ɛhyɛ kanu miɛnsa. Bochum ɛtumi anhyɛ kanu. Schalke 04 ɛhyɛ mienu. Stuttgart ɛte kanu baako na ukopie mu wɔ Endra ɛyɛ de Freiburg ɛtena fie ɛbɔ kanu baako ɛma ɛyɛ Bayern Leverkusen ɛnso ɛhyɛ baako. Bayern Munich ɛbɔ kanu miɛnsa ɛma Junior Berlin ɛntumi antibi. Yɛnwura mu wɔ na yɛsɛ the Spanish La Liga ne akɔyɛ sɛ ne Monday 23 no matches no ɛkɔyɛ na Echi ɛtena hɔ ɛma Nota Boys Real Sociedad ɛkɔbɔ ne kanu miɛnsa. Echi ɛte kanu miɛno afei Espanyol ɛnso timeche Idrisu Baba ne team Real Mallorca ɛbɔ ne kanu miɛno. Real Mallorca ɛte kanu baako afei Cadiz ɛnso tena hɔ ɛtimeche Rayo Vallecano ɛbɔ Rayo Vallecano ɛka baako a na yɛsɛ Cadiz ɛnso time peke 3 points no ɛnso ɛdi kɔ n'anim ɛwɔ ne Jose wura mu wɔ Santiago Bernabeu. Real Madrid boboko no ɛtonsa ɛde fa Atletico Madrid Los Blancos no game ni bewie no no obi atimi akɔma twobodi afiem ahyɛ ne nyɔnko no ɛka baako Mestalla Boys Valencia boboko no ɛnso timi tonsa ɛfrɛ Basque side Atletico Bilbao game ni bewie no na Valencia ɛtimi akye Bilbao abɔ ne kan baako a Bilbao ɛnso ɛtimi afa ball ɛnso ɛtimi anto atrem na no Celta Vigo ɛnso timi kye tima na yɛsɛ refa ɛkyɛ sɛ Valladolid boboko no ɛbɔ ne kan miɛnsa ɔma timi afa ball anto atrem Almeria ɛtimi kye Barca ɛbɔ ne kan baako Barcelona ɛtimi afa ball anto atrem Sevilla boboko ne tena hɔ Osasuna ɛkɔbɔ ne kan miɛnsa Sevilla ɛti kanu mieno nyame adom ɛnɛ Yellow Submarine Villarreal boboko no ɛbɛtonsa ɛda fɛ Getafe na hwɛ table na still nice 7 points ɛna just dɔm tem Barcelona boboko no ɛnso ɛwɔ 59 ɛna fɛ team ɛfa no Madrid boboko no ɛwɔ 52 points 7 points gap ɛna munu kase de Barca ɛnso abie ɛda ma Madrid boboko na no pay yɛde mu sɛm no yɛde aba na EFL Carabao Cup no ɛno a game baako ɛnso timi kɔ so ɛwɔ Wembley na yɛ final game Manchester United ɛtonsa de fɛ Newcastle na yɛ sɛ big game pa na yɛ Carabao Cup na yɛ sɛ final no Manchester ɛtimi kye timi ɛfa Newcastle ɛbɔ ne kan mieno Newcastle ɛtimi afa ball anto atrem Casemiro ɛne ball winning goal no ɛde ma Manchester United afie 2023 Carabao Cup final no Manchester United ɛne akam wɔm so mo na mo yɛ champions ɛwɔ England abɔnten so anɔpɛ yɛde mu sɛm no yɛde ama mo yɛwura mu ɛwɔ Tottenham ne ni nkɔmmɔ mfama ɛnɛ anɔpɛ no kɔpie mu ɛwɔ Tottenham ade fɛn mu ayɛ sɛ ɛba ne sɛ ɛnra ɛna sɛ Tottenham was playing Chelsea boboko no ɛde ɛkɔbɔ ni awie no ɛkɔsi sɛ Tottenham ɛbɔ no maka no mienu a amantumi antena brante ɛfɛ na Hakim Ziyech ɛkɔkɔgye red card na ɛhɔ ɛna sɛ supporters ne bi ɛtoto bi ɛde manoma ne abrante ya na reporter ɛfi Tottenham aso yɛ ɛba ne sisi a amawurawura mu akye nipa bɛsɛ nsia ana sɛ ɔmu di abrante atam a ɛsɛ Africa for de na sɛ ɔmu di abrante atam a ama sɛ police for ɛnso ɛnsa kama wei ɛyɛ report ɛfi Tottenham akache banda no pɛ ya yɛde mu ɛnkɔmɔ ne bi no ɛde agya ɛnɛ FIFA awards no ɛba so internet one hwɛ abrante fɛ Lionel Messi FIFA na sɛ men's player of the year no obetimi agye sa abasopɔdeɛ no ɛde asi ni na so on the likes of abrante fɛ Kylian Mbappe mo ɛna ɛpre sa abasopɔdeɛ no Karim Mustafa Benzema ɔmunya wom Betty Phillips ɛfiri Europe ɛba sa abrante fɛ Lionel Messi wɔno ɛna bɛgye sa abasopɔdeɛ no ɛnya no nkwa na ɛba ɛna coach of the year no ɛno so ɛba papa ɛfɛ Mr. Don Carlo Ancelotti owom afei gurama sa Argentina coach papa ɛfɛ Milano Scaloni wɔno so ɛwom ɛne yɛhwɛ sɛ nya sɛ FIFA na sɛ coach of the year no hwan ɛna bɛtimi agye asi ni na so afei FIFA goalkeeper of the year no ɛno so ɛba so a Thibaut Courtois ɔmunya wom afa Argentina goalkeeper wɔno so timi mastermind bu Argentina for amom timi lift FIFA World Cup no papa ɛfɛ Emiliano Martinez ɔmunya wom ɛne yɛhwɛ sɛ bi Argentina goalkeeper papa ɛfɛ Emiliano Martinez no ɛna bɛtimi agye sa abɔsopɔdeɛ no ɛde asi ni na so ɛnɛ ɛna FIFA Awards night no ɛba so anɔpɛ di mu sɛm no yɛde ama mo uramu ɛwɔ Italy a Inter Milan anasɛ ɛyɛ boboko ɛfa ne Inter Milan fo so ɛyɛ report fɔrma sɛ ɛba ɛnɛ anɔpɛ ɛne sɛ esi adeɛ ɔmo sɛ sika no aba ɛne ti kakra ba de San Siro mbɛgya de ato na afei ɔmo ankasa akɔ akwasi ɔmo stadium kama na Inter fo behu no na ɛsɛ atwɔtwɔ Inter de abɔbɔ hɔ a na ɔmo gyina mu nso ɛsɛ aka na bia kɔyie ɛde ma Inter Milan boboko no ɔmo sɛ esi adeɛ nneɛma kɔyie ɛne ti efi sambre kɔ no yɛbɛhu sɛ Inter Milan fo ankasa akwasi ɔmo stadium a yɛde mu nkɔmɔ no bi no ɛde agya ɛkyɛne ɛbɛfie na efie sɛm de a yɛwura mu Saudi Arabia ne ani bɔsen nkɔmɔ na onu sɛ ɛna homrakyɛn big about bi etimi wura mu Saudi Arabia ɛna superstars bebree ne kopie mu Cristiano Ronaldo so wura mu hɔ afro brante afan jan sɛ Gente Weather etimi kɔyɛ abrante afan Iron Mike Tyson omni etimi kɔhɛ bat no abrante afan sɛ Jake Paul ɔtensa ɛde fɛ sɛ Tom Ferry ɛna mo de sa bat no ɛso timi hyehyɛ so round 12 no ɛna mo no ka sɛ the judges no ɛso timi krame papa afan
Mr. Tom Ferry so no say timi achi abrante fa J Paul na papa fa na is Michael Buffer and I say be che ring announcer e de man sa bout na me no ka say Tom Ferry etimi achi J Paul etimi abuna e no say Phyllis free bout mu ba ye de musem no ye de amawo ye chef semina se mpiemu e Africa na fe ni nkomo enso emfama e Africa CAF Champions League no matches outdoor brina and say e top fama kopiema Vita Club etna fie wo boykano ba ko JS Kabili entumi anti Canal Prince of Tunis e boykano mienu e Zamalek enso entumi anti Vipers etna fie e Simba kwache mo bonekano ba ko amantumi anti Al Ali e shemienu e Mamelodi Sundowns enso e chekanu mienu Raja Casablanca e chekanu mienu e Horoya entumi anti kana wei e matches outdoor e say top fam e CAF Champions League amidi mu nkomo no e de eja yenwuro mo CAF Confederation Cup na ye ni nkomo USM OGS efro Jima nanso etonsa elfeje se Molumo ama game di bere no USM OGS etimi chi Molumo e bone kanimi no Molumo etimi a football anto etrem Ready Bamako etonsa de fena is a young African game di bere no na eye 1-1 e wo ho Far Rabat etimi chi Future FC amu free Egypt e bone kanimi no Future etimi a football anto etrem Pyramid free Egypt amu timi chi Kala amu free Togo e bone kaneba kwa Kala etimi a football anto etrem Samson na chese Lupopo enso timi chese timi fa no etese Akada e bono e kaneba ko Akada etimi anfa ball anto etrem TP Mazembe eno ma etimi ankoye timi fa na chese Mandest enso timi chene bono e kanemi no TP Mazembe etimi anfa ball anto etrem we e CAF Confederation Cup etodwa e wo Africa no pay ya no e diamawo yenramu na fe ni komo enso mfama na ejina CAF aso ya de na African Cup of Nation under 20 enso tournament na etodwa e wo Egypt ene mpatem na o kopio matches na wo do mbre na ena se etodwa na endra say ena matches no esi ekoye eno na e group B match etoso miensa ena se ekoye na Central African Republic for enso etra ho entumi anshebi ama Congo enso entumi anshebi Uganda entumi anshebi ena fi South Sudan enso entumi anse asat na no table no Uganda etopie enya 5 point ama qualify eko eyo omonim Congo toso mieno enya 5 point South Sudan etoso 9 miensa enya 4 point ena fi Central African Republic etwa to away matches ahodo se etofem ewo African Cup of Nation under 20 no medimu nsem no ede eja yeguso AFCON ni ani koma unsenche Africa Cup of Nation qualifiers no match mu a na se qualifiers no baso na me no ka se de CAF for enso etimi ababonte etimi appoint Ghana for referees bi se games ni bi wa omunko akodie na nyame adoma na se ura man se Liberia abatonsa elefene se South Africa papa efene se Jeffrey Daniel Lai ono kodi Liberia ni South Africa AFCON qualifiers baso nyame adoma match mu na baso eti Daniel Lai bebia obia Liberia versus South Africa ona ekwa akodie enyo onu kwa na eko referee fa na se Charles Buru enso egwuram ekwa akodi big game bia baso eye Kevet eni Eswatini nyame adoma 24th match na sa game no baso ewo Kevet abonte so referee Charles Buru from Ghana ono ena ekwa akodi Kevet eni Eswatini we Africa Cup of Nation qualifiers baso eno se Phyllis free oba di musem no ye de amawo now chere cross country etofem ewo kroma no mse kopiemu ewo Sablugu ene mpatema ena se dwumade kase no etofem na eba na wie no ese kopiemu sei ena se esi ekoye emana fem ekekani na eboma Santa region edikan 18 point omo ena etopie ewo emana fem efe eyegusafo etoso mieno ena eye gaf etoso miensa upper west etoso enan upper east etoso eye enan ena fe bunu east toso enum oko ensiana eye western region for ena se etoso enso eye bono ena se enwotwe eye vote enkron eye western north ena se edu ena se edu bakono eye eastern for emba ena se omotoso edu bako asapepe ena etie Greater Accra ena se omutwa to a omo ere ye kra ewo emba ne dienim na kopiemu ewo mbema ne dienim a sei ena esikoye gusafo edikan gaf etoso mienu Asante etoso miensa Central region etoso 9 voter etoso num upper east etoso nsiabono etoso enso western etoso wotwe Greater Accra etoso eye enkron enafe northern east enso etoso edu bono for bono east for enso toso du bako na kanchi woni mema ne de eastern region ena etwa to a na sa pepe enso ena etie yenwura mu our Accra Sports Stadium nyame adoma ese baso Sunday Ghana version of a classico Kumasi Asante Kotokoni Asufuk ena this game no baso na na me no ka se de me tete se gaka for epese that date na
Kotokonias Epono, this game no Esambo President Cup, Nanona, Ton Sarfe, Nanado Danko Kufado, Sakura Betima be PMO Stadium, na Fietimi Abosa Capono, Esu Etimia Bo Edition and Winyam, Etinyama Sunday, na is a Ghana version of El Clasico, Ghana Premier League, no, na is so much na Esambo, and so as a President Cup, na fe, Yetimidia Shellman Penny, Nanado Danko Kufado and Winyam, na Yasuwa Ube, no, Obeji 50,000 Ghana cities and Caniskano, 500 million, and Foba Tosum, you know, Obeji 30 Ghana cities and Caniskano, 300 million. We a President Cup and Yamama Sunday, Ghana version of El Clasico, Kumasia Santi Kotoko, any has to folk, and as a relationship so, young Remu Ewo coach Ibrahim Tanku, na yeni komo, unse enche, under 20, under 23, Cup of National Air Baswa, qualifies no Air Baso, Nenra, and the Papa fan coach Ibrahim Tanku, Etimi Tonsa, and the first 23 players, so Mungremu, now for started campaign, Yamiadu name, and a preparation, start and a goalkeepers, Danlad Ibrahim, Yatonsa the Freno, Afe Eso Williams, Onusu Ekobi, Augustine Randolph, Ekobi, Augustine Japan, Ekobi, Eugene Frimpong, Ekobi, Kwame Poku, Ekobi, Upon Davis Kim Pfizer, Onusu Eglem, Dominic Insobila, Onusu Eko, Afe Emmanuel Ejay, Ekobi, Afe Semester Simba, Onusu Etimewem, Samuel Abikwe, Ensu Ewem, Clinton Diodu, Ensu Eko, Sabanatia Yefan Sedu Stratch, Eko, Razak Yusuf, Eko, Seth Osei, Eko, Eric Osei, Eko, Emmanuel Apia, Eko, Afabrante Fanais and Mijak Efriye, Brekum Chelsea striker no, Onusu Etimi Ekobi, Issa Kuka, RTU Onusuko, and Afiyaya Mohammed, and Soko, we 24 players, Papa Fan coach Ibrahim Tanku, Atun Safron Somomrai, no more preparation, now for Amon Fame Train, under 23, and as a Cup of National Enche, Ebetoja and so Africa, and Usia Kume Fru Bedimu Semino, Yede Amao. Yeko and Opena, and Rapima say MTNFA Cup in a round of 16. Matches in the brainer and a top femina, Northern Zone, say, and a Korea Diana Stars, Eshe Karambako, Kumasia Sante Korokometema, Amatumi Ante, Diana, a progressive air common Kim Faisal, Eshe Kano Bako, Emma says Stifat for, and to me Ante Kim Faisal, and so Eko, a omonim out to you, Eshe Kanumino, FC Samates, Ete Kano Bako out to you, and so Eko Manim and Strachaman, Eshe Mino, Emma Dembibi, and so Eshe Mino penalties, and I say a Korea say, in Strachaman. Eshenson, Emma Demi before, and so Eshin Siantin Swataman, and so a progressia, Amon Echo, a omonim Sardin Zono, say, and a Echo a Cape Sport Debbie when you Cape Sport Stadium. Echo appearance of Robert Mensa Sports Stadium, non confordia, ready. Draws for Eshe Kanabako, Emma Kotokuras, Ama to me anti drafts, and so Echo Monim Legon Cities, Eshe a Yemino, Emma Voter Rangers, Eshe Kanabako to Legon 4, and so Echo a year omonim Pando out of Lions, Eshe Kanabako. Sky FC and so Eshiminuti Sky FC 4 and so I qualify Echo Dreams FC Shemiensa and my Liberty Professional and so and to me Antia Dreams and so I qualify Echo Monima way empty and a round of 60 matches no and a day a jow. Yako na Eastern Region second division no and no games ni be 8 to draw na is over more Akemodan Astro Turf no so Akotoku Rush and when yama anko ye na is Asamanka se Custom FC abo bomb academy and subiri pa and the Kakotoku Rush omuti kanu bako afe Dako Soccer Academy, and so Timeche, nice Busumi United, ye, Radical Genuine team who, Elbon Economy and San, Busumi United, Eti Kanubako, Afu Roma Intro 9, F4 Etraho, nice Venten Sporting Club, and so Traho, Emma Intro 9 for Bomb Canabaqua, one more team anti and so ho, Mgembaku, Ebuakum, nice Quabibrim, Amu Bojuma Ye Pom Gimino, Ebu Akema Enche, nice so many 3 stars academy, Gimino Enche, Permono, Umbetimi Abo Edia Flu Vidaku, nice almost and sweet Timeche, a chance Jungle Stars, Ebon Kanabaqua, Nessa chance Jungle Stars for no, Ometimi football Antwerp, way Eastern Region, second division zone 4, matches a Tojano, and no pay Yadimu Semino, Yadiama. Yeah, corner third division for us own boy. Power breakers for Shemi and Sana, Elite at the Academy, you know. Jalfone, a super for game there. Mama, it's a super from chum, Canana, I'm Niska from your Lord. I was there, quite a pain, I mean, Adwuma. There was some sort of Shiana, the Agreemusem, the Academy, the Academy, and so Eddie Bakobena Ajenim, Wabimpon Opokuare, Raymond Asitete, Bernard Mawuli, and it Kofi, a Jivi AJ, any nanny came to my boy near this seminar at the Eba Jemu, at the amount of Bobo for Yamanfo, at Twasso at the amount.
Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Me say there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right questions. Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Sugar cane sweet, but your love is sweeter. So below juice mixed with a little ginger. Oh girl, I wanna be with you, but you know they got enough time from me. I wanna live with you. I got the reason why I can't let go. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Them Sunday nights long jaw, but you know say all of my niggas them ball. Nothing you go ever need at all. I join your Gina, get under. Taking it a break, at me I know the rush, baby. If you want me, catch a rebel, my miss with me. Yeah. Show me a jigger, let me see, and let me see the woman that is with. Put a couple $1,000 on your wrist. What's on your wrist? Mama, they can't touch you. I ain't never see this kind, babe. We do so kind things, make me feel some kind way. You know I'm not just tryna get laid, cause I know some kind chicks do it for the right pay. Baby, make I fire you with my machine gun. 16 rounds, I be King Kong. Girlie, make I sample you my brand new song. Baby, love. Oh girl, I wanna be with you, but you know they got enough time from me. I wanna live with you. I got the reason why I can't let go. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Them so far to find your love, girl, you never know you gon' gossip. Man, them so far to find your love, girl, you never know, so you gon' gossip. Young Faster and Coma the sports team. Kofi Edri or Brimpon Opokuare. Body bad and the grace for your features. Nice to Mauli and a Raymond. only one of this even my future. I feel yet twice so the amount. Simon will be a sample pepe. And I bought a pa and a pan on so home. This love in a big Martin Jimedi 93.3, 5-star. the best in the East. Offer me a buo back. Ofuri Amanfo. All of my guys are thugs, but you know I'm rude though. I mean, if you wanna give it up, Ghana Adisiye Obuoba ofore amanfo emamo ache
ate ɛde ba Ahenkan 93.3 FM. And they never been where we been from. Show my obsession. When I put you in a right skirt, shawty come and ride in my backseat. Would you tell me what you want, what you fancy? Waiting on my ride like a taxi. I wanna be with you, but you know they got enough time for me. I wanna live with you. I can't see the way I can let go. Can you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Can you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Can you never know, gon' gossip. Man, them so far to find your love. Can you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Sugar cane sweet, but girl, your love is sweeter. So below juice mixed with a little ginger. Oh, girl, I wanna be with you, but you know they got it. It's your birthday today. A glorious happy birthday going out to you, Mr. Danish Miracles Abuaje. Danish Miracles Abuaje, a director, local government, decentralization and rural development, or call a presidency. Man, them so far to find your love. Can you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. So we wish you well, live long and prosper. And also it's your birthday. Nana Adwuma Ofosia Jemfi. Nana Adwuma Ofosia Jemfi. Show me a jiggle, let me see. A glorious happy birthday gone out to you. Live long and prosper. From your brother Kobe K. And I see Ahenkan show say, oh my, I would papa. Nana Adwuma Ofosia Jemfi. Live long and prosper. King Kong, Kelly make a sample you my brand new song. Baby love. Oh, girl, I wanna be with you, but you know they got And also to you, I wanna live with you. I can't see reason why Dag Sam. It's your birthday today. to find your love. Happy birthday going out to you, Dag Sam. To find your love, girl, you never know. Oh, you're too much. Man, to find your Okay. girl, you never know. So you gon' I feel my young corner, young concofa. to find your love. What that chinty? Our bright quaint to a foot to any addition. Yeah, you my young home. Send a bay a Dutch bay affair. Seeker, only one of the sea. If I say Mishia, meet me her name, and I miss meet me her name because he be Shiano, then Uncle Pardon. Things we do. A Braboni Gusu treaty in ye. With that city. Five-star boomba. With that city. Oh man, my boss, all of my guys are touch. Okay. I don't see and I don't pay what that into the then I'm more brack into near foot you. Addition womb. Bro for Casabia see treat people exactly the way they deserve. Treat people exactly the way they deserve. Show my obsession. When I put you in a right skirt. And I know na ye namwa ye kwa koto ade number he said ye ade ba kwa machine wi ase pa na me be ka kire wi se o 190 akọ obi store na wasan ede wo ho de usika o na osi o ade ehia me na maami na metutu mani no owo bi papa yi na metutu mani no owo bi na wo akwa gina store mi na wo to ade no na onipa na wo to ade no ho na san kire ne ho kire o sa ade no chese mi dwa mi chiri na o tete no kire ade na wo to me de kan ntam awurade nyankopon obia nante awura wo store mu ba beto na woni mkrofo abi store am pe nipa ama o ma bakra be bisa ne se enema na o ton no kra ye sen po keke. Do you have an idea about the number of people? Enti obu on mo opese ohunu wo se wo ni odi Ahenkan no opese ohunu se wo ni DC no wo ni MC no opese ohunu ansa na waye hey boss no. And what's a woman me identity and son with the obuo? Any dear sefatameno, Eddie Mammy. Bunipa Bu enipa. Nesikaya betuya di beja wako. Bunipa Dibra betuya di beja wako. Bunipa Odasani Bu enipa.
men hunu say onipa ne ya asom asi obenti ansa na wahya ase say obrabro ho ase de ama no na asem ameka na no ye kwa akota ade ababa no ono krampo company ne nya ne de awu shop ne nya ne de obi na atiti ne mowirem so onipa ne ye den so ye den na odi ebie store no ono onim ne de ane so ote ano a wasan kure wi a omoka ho wansan so mu ade de kana brabo ho otetete ne ho enti akire ni obi ba ho no be obo ba ansana lady ne sha so de ne ma atu yi obo ni so wo yare. Treat people exactly the way they deserve. Don't wait to know the identity before you pretend say udu obuo ni die de ma. Fa obuo ma nipa nyina. Fa ni die e ma nipa nyina. Hey. Oh, Debbie. No obi won so no ne nioma no a oton no wo bekọ edwani mu no wa muna nanim se kusu no ote niema no ho. Beka so woni obi wo problem. Wa muna nanim no ote niema ho odwani mu. Ene wo adba be wo so a wanto awurade. Obe horo na usuman ti sei a yensie wo ntem. Ye be sie wo ntem because obi won mo no nso so nsem so enti oba na o de sad suban tantan ni hia no a fashe otimi say ya sorry anopa nya nipa nyina na ye nipa say de wonimu no. And to treat people exactly the way they deserve. What? Men train hunu nipa no ni sunu ne ban ne tebea ansa na wahya ase se odi obuo de ma no. Wo da chinti fa obuo ema nipa nyina. Kristo asomdwe nka ye ho. Na dum no so mfa maye. Mr. Banker, Madam Banker. Sika ninti na wate bank ho. Se nye sika no a nka wo wadware akotena ho nka wo nya dwuma bi anye. Enti se okuani ni titini mowirem na ode beto ho na breso na ono a esan ba baji ni sika wo no ankasa akoya dwuma e de abeto bank ho. Na o san ba beyi na akoya se de maba wei won sika tetare won to ho. Na wo mo yanche wo mo ho ene kra de mema ni bi kura abhini mu bon mo chen ma no. Na kwa ese de benka tachie mu na nanim kususi bank ho no mo o kasa ne ho anu apete bank ho minnim ho minnim ho adwuma eni nti na bibia ni na mabibisa o se me mfa be madam na o se de na on so de treat people exactly the way they deserve. Osha en kasa nipa ni mbasa we asore ho wo ye osha wo nye hu nyame adwuma na wo ye no abro ho ase ose mu nipa kasa nipa ni basa madam se kwotena ni mu ho tete wo hu gu nipa so sa wason dem ho unti ason ne kra ase ye numbers na ekofem because obu ono mu a wo wadane ne bedding anka asore nso de anije na eko nanso kwasie da duru a wo bekoyi o ho asem be sinitrimpe na nanije nyina atiako na tu ayira because wo be ba asore de enim senke be fanhira nanso so wo enam wo busuafuo isu nti no aba be fa no me akofie eti ene ebrebere ama ne enso ma asore no kra wonko usuba tan na de ti asore dem ho onso waje asore ya boso ye friend anyomtofo a wudi mirika omo e ba be bo tambourine wudi mirika usuba nso nye papa o ye so irritating e wa asore ho. Treat people exactly the way they deserve. I know say sorry man be aso den but yen kasa o manim basa omo ye nkrofo kununom omo ye nkrofo yerenom omo ye ahene ne ahema e wonyame na ahene anim nti fu obuo fama wo mo Mr. Osha Madam Osha bunipa wonso so church member no wonso so fu obuo ma Oshese no na obata bi na wasoa ne made akugu aso dem aso den na osofu e preach no e ho ne wo yi ni nufudi ato ne banum ama obi ahunu sa mpa wawo na nkwada no awiwi biscuit rubber no mo ajagu fam ho okokan wo so wo shafo ne bepra adwene nya dwuma me kanya me adwene akere wa dopa yi aso dan ni wo eye wo fie a eye wo dem wa anga samete ase because wo ye fi nti na ba bia be ko bia na di wachi no
unye fia nka ma man biscuit no ma no nom drink atfo apete aso dem ho omo obi num nsuo pie awurade Nyankopɔn pie water no aka no onnum ni nyina o no de asi na konwa ne nkyɛn ho konso wo hunu nyansa no a ode card si ho no so o say tam de afiri ho no wagyae ne si ho ebu anu esi wa na dan na hwie gu ho basa wo nso so aso den o kapre kura nim ye gba for yakoto watch kura mpo a wo be kasa ho nso no subanye. Treat people exactly the way they deserve. Treat people very well. Sani odi da ayi osofo form no eya afa kofie ko de da wukunu form na usubanye. Oh, I said da. When was the last time I wukunu kura friend da? I saw them no osofo no de ne da. Osofo kura wo friend da no kura. O friend da won animu wi na chi no akodi na tem. Usubanye. Treat people exactly the way they deserve. Yang shas yes ye sa ye suban ketinketi hu adwuma wo bebo mpai na ba osofo be yi ne yem abo mpai aba ma wa ba enko ba bia because suban no ye kura mu no enye. We don't treat people exactly the way they deserve. Fa obuo ma nipa na wani nso ade Erade nkan ho na dum no so mfa mayen e wo Yesu dirim yesi ye kan ye nwie ye be kan necessefo no ke ye bebo mo so necessefo no eya no mu rafi omo say ye nipa e yare nti no e me ye friend nurse me nyare a wo ye nurse wo hwan so me yare nti ne ye friend doctor na me nyare a hwan so na akoye sa doctor no Erade nkan ho Woda chinti ye de asi ye de bon krata mbo so de to aso de ama taking it a break and then me I know the rush baby if you want me catch it wo mama self Show me a jigger, let me see. And let me see the woman that is with. Put a couple $1,000 on your wrist. What's on your wrist, mama? Mama, they can't touch you. I ain't never seen this kind, babe. We do some kind things, make me feel some kind way. You know I'm not just trying to get laid. Cause I know some kind chicks do it for the right pay. Fire you with my machine gun, 16 rounds. I be King Kong, girl, you make a sample you my brand new song. Baby, love. But you know they got enough time from me. I wanna live with you. I can't see reason why I can't let go. Girl, you never know, say you come back so. Man them suffer To find your love. Girl, you never know, say you come back so. Man them Suffer to find your love. Girl, you never know, you come back so. Man them suffer To find your love. Girl, you never know, say you come back so. Man them suffer to find your love. Senorita, mama. Okay. So we see a friend Papa J. Also good morning, Obobo Freya Manfo. The good Lord has been faithful to us once again. Kindly wish your cherished listeners. Kindly use your cherished platform to wish Mr. Danish Miracles Abuaje a glorious happy birthday for me. Greetings to Engineer Emmanuel Kofi Apoi, Regional Engineer ECG Tema, and also so the free eba when you see a friend on Richard Sam said or hearing live at the free Amsterdam, Netherlands. Yeah, that's Richard for joining us. And Agumbiade Sharif, and so say good morning. Yeah, that's it. Yaw Isaac, as a good morning. Ahenkan FM. Mama yiko mu bo adwuma ye da se bebre e ba chon susu betimi do de aba bebre no aba akire ye be kenkan e de ama wo ma yenko fa de wubo nkrata mo boso no nso emfa ema wo adwen bibia aboko de nyame adom ene na aso nyame adom bibia aboko ye da oba de ase na ene nko na wonam I be ba champion we ba. Oh, okay. Na mkwa so. Mate, yentin sim ne enkomre. Okay.
Ghana adeshimama anopai ya mamunyina mo achi ebiem sanso ema makwa abade ba amansan agye atumu kasafidie Ahenkan 93.3 FM so Achim aboabo ewe apoya mantamu eho ana ebutuo ma me akua afra kuma Batampa Studios ena adeshimama anopai yesi enkonya dwumadi asogusu awu etie no wato din se Machi ne so ena ubenya da obonka ta na moboso ni didi animu no ena yede ba besumwe na mayenhwa akyerebre no esoi wo fiduam ya no no abo eye anopa nonso apa osima no aduanan ensia 7:46 am wodi na abosai hwei na afiyenka ja engum na adwenpa hene kofi mensa adwen papa na papa ende wani mukan me ne kwaku enen kwesi buadum ana ye ba besom anope wode obonka atamu bosuo yi ensoso emu na me hyase na mom kan na so say obedi achi ewo abefo tentan so Facebook live Ahenkan 93.3 FM afei YouTube enso Ahenkan 93.3 FM YouTube no bosa atrekoko bi ewo ho sa atrekoko no wo se subscribe ni nyina ne se fa sa boso na beka abusuaku no ho wo sa boso na beka ho pe kasabra ameka se wo Facebook wo se ka bon kai dada wo de wanya notification dada to wo sa boso wa osimu nanka chese ye ne ye kro no na atimi enso aboa wo yeso a Facebook no ye wo ho no no ne ye de comment no so e de agu kama na afi atimi enso aboa ye pa afi ye tiesim na mede de inkusita ena edi efrase wose redefining objectivity eno ene eye na hote emra ni edin eno no so edi aba ewa hanum kama na ensam de watintim bi de aba no paper wo kyeremu se okopiem ewo eye Takwa Regional Police Command wonoma wose bribe scandal bi aman home so ho na chese kita se dwumde kankan ne proye ebi nso so ekoso ewo ho no ma chese eye de inquisitor de obokata no pai wapa ho entoma ewo de obokata mtu nya bi to a eye kita se dwumde kankan ne proye bi a ekoso ewo Takwa Regional Police Command no de obokata yi de ho nsem de aba na okyeremu se empempen de ukopiemu ewo eye Ghana Manufacturing Ghana Cylinder Manufacturing Company Limited eni achese wonum enya agro kra achese ebobos eba ho Madam Francis Esiam se o kai no wono na ye CEO anaso panyi kwantrefo ewo asoye ho na senya ne na otwetwa mu no kura mpo ena otintim sem de ba abefo tentan so kyeremu se adwuma no wontumi enye biem wode ato na no na sem trefo busan se mami o nanado danko akufado eba ya na ja wodi dibre hye wonsa afimpinu ene ayedu ensumu ene wogba adwuma pa chese nya de ketwa na afi eba ne seni mami ni chekere ma otremu se eye wo mo sector minister meche energy minister no anu ye owura eye sweet napo Dr. Matthew Poku Prempe wo chese otwuntwa na akwam waso mane nya na adwuma kora wo man gabe kora na wo se aso so ba na enoma nkoye na waboa de se bi ne nyansa nim de aboa ma enoma konkan no afena aja amanfo pese omo so tete no nti won de adwuma no aja de ato wo ompa tete ne atepu bia aja de ato ti eye Francis Ewrabna Esiam waja adwuma de ato nti wonsem de bokata yi enso ede aba ewa hanu ma chese enya de ketua kora na eye Germany one mo eye enam sini wa makonkoro ganam ha ombofotene wono so akasa ene eye Daniel Kulu wode nsema odo de atudwa pa wo kirem se na mu Ghana fo mo sole na musu si ya ho kire ye mo kire mo so na mo hwa mo nwene mu buo aserewa wo kire se aban no esoa ma wodwene ho awonte ase Ghana so kakra bi na wa paswafo bebere sei kofo na omubu ma bebere afi cross expenditure bi so okra na e wo se aban hwe no wotetete so ni nyina aban kan to atwemo be so betete so na wonam na wo sresere mu hu yamabo eno e ka de yi wo se Ghana sisi aye ni IMF on kita udie no da red zone baby adan ehu pa ehu nti se ya moa wa hwe ya so betimi aye chinti won asem da bokatai ede aba e wa ha na eye Farouk Aliu Mahama so
ana ne mfonyi enso so ɛda ha no yi na wɔse watimi aboa bɔmɔden asɔ adesuafoɔ maako aduoso enso asene awɔ ɛyɛ enwumasua aka kyenti ɛno ho nsɛm da bɔkratai enso so ɛde aba ɛwɔ ha no kama ho asɛm ɛnyɛ adeketoa na wei ɛyɛ de inkusita da bɔkrataa no mu ensɛm adehyema ma pebi tɔi na ensɛm a mede ne de animu de asom wɔ nyina no ɛkenkan ne tumu ɛnkyene yɛmfa nto aso deɛ nsi da na si wɔ premantemu yɛdamufu a na sɛ adwene no totoa no ego sɛ prumprumprum Ahenkan newspaper de bɔkrataa na abusua mede to aso ama wo Ahenkan newspaper ɛbɔ ma ne sɛ ɔtwe hene amotiofo pani wadwalai papa na nyɛ sɛ bia wadwalai sɛ ne yira no aduane ama no ana opensu aduane yansa bia ama no amotiofo pani bu afu kotoku hene kotoku man hene aduagiri man hene aduagiri hene ana kotoku man hene ana aduagiri hene wɔn mienu na amotiofo pani bu afu wɔn paa ɛfa aduagiri akonya ho na no nam so ma sɛ meken ahemfui wɔn aso ahye ama yi sɛ wɔn hwɛ nkɔfo dwane to wɔn sɛ wɔn mmra ɛmɛbɔ wɔn na sɛ de ade ne sika kɔ deɛ ahansa kwan yɛ de wɔn bɛfa so no nyɛ kwan ketewa enti Ahenkan newspaper de ɔbɔkrataa na pɔ so otim bai ɛna no pɛyi ɛno no ɔde amotiofo pani mfoni aba tum sɛ sɛde n'ani abere a ɔkasa no nyansɛm ketewa Minerals Commission so ama China for adwumako bi a wɔn tufum agudie tumi sɛ wɔn betumi ayɛ adwuma ɛwɔ akyem akokɔ aso ya wɔn mfoni abaidin a ɛdanum sɛ Jayaxin Company Limited ɔyɛ China ni da ɛna wɔn aba akyem akokɔ aso Minerals Commission so ama ne tumi krataa sɛ esie abanya gyina tum ezanso wɔn ayɛ bibia awie a wɔn betumi ayɛ adwuma ɛwɔ akyem akokɔ aso na metoa so a kotoku hima na na akua santo otosom yensa ne personal aid onipa otua no watiem ba bi one na na ekɔ bibia ni a one na ne personal aid a efe no kwabenansi edu aka kakraba chema enkofo bi woda ene kotoku asase so a womdwi sɛ ɔhema no na na akua santo otosom yensa sabi adwenbɔne bi hye ne tim efa kotoku sabi aso ompese kotoku bekoso sabi ase ompe adebapa bia wo kotoku oso manfo bia adwen no na so oka ne nne ene ochena ama atiefo ne obi ate no se enye no kura da se na nakua santo otosom yensa kotoku hima e wa adwenpo bi ana adwenbone bi efa kotoku empuntuo ene ne kanko ne nasomdwe ho osenye no kura da nemum ehintasem ne se na nakua asanto a ye kotoku hima ono nani brabre kura onwuram ekeka no masia ne sede be ya ayensem ene mpuntuo nketinkiti bi ato ape ewo kotuku ene ne nsa asisu nna no ebebam no sankomafo nima kombetaw manum ti se de mate asem wonwa enu ti omafo bi a ekeka ne nanam keka sen ne kotoku mahima no kotoku hima no adwempo bi woni tirimfo kotoku ho oni adwempo fo kotoku ne de ekeka no osenya no kure sankomafo nima na mo a otu a ka wombe sio mutirase ewo enimguasie mu enu nti ne personal aid kakraba akasa akyerem ewo Ahenkan newspaper de bokratai mu ene anopai me toaso amoa akyem osorase ewo achance mansiri no mu endo adamane aba betoja piem ewo Ahenkan newspaper mu se wo oma nkofo bi enkola bi akoyinam de onkoyinam on omkoyi nsu ayenwimu nam aha bo akodua nsu ndi no ewo osorase ene ya momo dia to adakam nam no onkoyi ye no mo de gu adakam ntom koto adaka ofro am koto adaka abrempon adaka pa nkwada na koto yi omo si ni nyina ya busuafo ne ka mrantie mienu ebim so omo ye miensa ba ko dwane ye na so munim se enwe batom ya so de ne koyi omo si kromani ba ko kromani ni de ono wonim ana ayi ohoho ba ko na omko yes adwuma no na ayi ohoho ne de ono o patch okromani de so wa pa la to twa ya mpia kura de fefem kura enso da no me nam gumu se mu se ma ya nwi kombere mu yasem yasem na mo kikin ya bury jeno so to twa ya mpia yese ama bosum ne bu afu bosum ne se odi agrom de ne betwa so okasai bosum ne kasai ai konfo na obeye rituals na on etim so odi agrom de ne betwa so hwa de wepini ho ade yese yanwum nam na so kwa akoyi yare wona wanum ye wode wona wanum ye wode enti
no ti adaka pa no makoto no dia ko si etiefo ne ya cho Facebook live mo hey achimo stress ya chance man no mu ana ya sin so anwi mu nam ya fe ne tworo akodua ana enkoda bi akwa yi mu nam ya mo mato abrempa adaka we nya nkora amanyini ya mo mato adaka ana mo de nam na gum enam ne yan ne dodo de onim okay cause I know I'm just say wo kan wasem ti na me busa wo eno ya so mo ye we keeping Emma nam no saga I'm from a sound system and de okay kwa blaga tre se ombe ye we keeping enra nti ombe ye na yie ombe ni posters nyina sade ya tre so mo ye tre so de pepe no kwa blaga sa na ombe ye no tinya agoro nya sade ya nti anu so mo doso te se e tre so de na we no ana mo se da no so me nya sure nti abusia de kan wasam yesi wachim osorase e wachi ase mansini mu apue mantem mu ensu anya wimu nam otwerebo akodua ana nkofo bi akoyi mu nam ya mo mato abrempo adaka no hwe ma otum se yes anka ka V8 ana omum de enam na gum ana ma ya mamene na amane kama aheza konfo no komwo ensu no so no cheza so be pa pa nti awon Ahenkan newspaper atebiribiada e de mfoni apieso na yesi yade bia initi ye fe no ede Lassa fever yesi abagana na achi nipa mienu ama ba kwa afrim timpacho Lassa fever wenye fever trakeke Lassa ka ho dia no ahwe ho ye pan na enyawa ehu wenu ehu si normal fever no timpacho eya no ahwe ye pan yesi ye bia abagana nipa mienu na anya cases ni bi na ekumba ko tinesa no ho amtepa wadawro mayana wahwon su ye papa Ahenkan newspaper anopai na eye the founder was say eye credibility ti ono ne nsam ode ba ne de wodo ho to so anya de so be de agu emu da okro jen na katafe to so eye dumienu ena obusa Ghana fo ensembisa kire mu say oswofo kasam totoye eso me kire finance minister onimonyafo kinofori ata wase wono ne de sobo sobo ni nyina de bona na Ghana hawa ye komisisi ano wase de sobo ni nyina de bo ayo oswofo kasam totoye eso onimonyafo kinofori ata ana asembisa ntu ankasa o hwa nioma papa yi eye ene se de o man na ekwa na de gunsani ni na wabusabusa ho nsem no na wayi ho ano ti ede nti kura the founder the bokata no so ebusa sansem we no wakuchi ne nyina de agu kata fe toso eyedu mienu ewo ne de bokata no emu na owie no kire mu se okopie mu ewo eye achem akokwa so a wosesem ne ekasa yi eye agudie efom agudie ya kan wasem aka no anasa mremu adwuma no kyese ebi ekoso ewo na menteme ho asibi ewo no mo sisiam no kese de okyese mpanfo ahwe asiesie amatemamfo na tease ama nei so no aban no so atimi atene ho ase adwumakuo so edi dwumadi na so omsa so munkodi no omso ato mo ase nei watwa ho eye emfonyine edi abaka tafeto so eye nwotwe asam no people aguo no mo wowie ye no eye katafeto so eye enan ana wadi tu dwa kire mu se aswom na hwe nwuma so adwumadi ntoto yeso Ministry of Education wonom bo Ghana fo nyina amane se mofra wonom atre school eye BC no wose omunya akwanya ko school nto aso no wo kire se wonom a omutwaye chese mra ne ma ho kwan ana se wose ye ma ho kwan boa mo eko school nto aso mu no wo kire se wanji chemu be se eye aduokono baako 91% wonom ahwe nei omdo makọ school biara wose wonom so ekọ school bia beboa ma omso ngumasua akonka no mahwa ye ne sabe pepa da bokatai enso di munsem ade aba Kotoka International Airport KIA wonom so di atodwa ekire mu se wo hwe eye enkrofo a mode Ghana card ni bi efiri eye aman maako be se eye du enkono ede be piem ewo makonkon Ghana mu ya no ma ewo eye afimpino ne adwunu amienu emu o chese wo mototo be se eye 1089 achese no so nsem da bokatai ede aba eye mpemba ko ene eye aduowotwe nkono enti ene nsem da bokatai nso achirechirimu ewo hanum kama enso ede amayene eno wose we eye Sovia eno so efri eye
Ghana immigration service for one so edita na so makache edipie na no so wabo mu enchemu the founder the bokrata na no pay ne nsema hodo no ne didi animu na mede ato amawi Republic Press the bokrata na mde to aso amawo na opanyina Germany for tuni se omra Ghana ometena ha onye bibia o Ghana na onsi Germany for namu wo Ghana ema wo mo nimfoni da sei azma papa kan on the crew no His Excellency crew say o ka che Ghana ban plane say ne yade ba ko pa expenditure bebrebe nti oyo no hwan so ne budget o se ne budget dos dodo enti o ka che Ghana ban say de bia no otwa no fred za akonfa na komaba ne how ba ko ne budget no o adan o tabi budget ankasa tela enti German ambassador to Ghana wakatre aban ne say onhwen ne budget so na esa dia mota na oti nsesa bia ma Republic President Bokrata ene de na semi aba na me kofom ya no mu say ya customer for the man aban e dia tudwa say fiti afia apem ankro aduonu nson 1957 basi 2023 Ghana the best finance minister ever ayonum nyafo Ken Oforiata ono na best minister wababeye wabehwe sikasem so fiti 1957 ena odini mfoni so abata ho na sofu bi answer na okwa wa na Reverend Stephen sofu Reverend Steve say answer na okwa wa no asmo kan say body no be firewood tie say waware tie say na asem na kan wadi so ya krate de mfoni aba ekuafo ena eka esre so sade ekuayo esi tumpon wo mani junti wo muntwa mani hwon sa na enkon kan dodo na ya omode wonsem abade obokrata enim na no pay we ana mpese meka Republic Press de obokrata the Ghanaian observer say truth stance observing Ghana in truth and ode ensem ahodo ede abai wode nana adodankwa ekufu ado Ghana mampanyini emfonyini enso ede aba ewa hanum kama na wone ohine pon ba ko no watifi dumfonyi de aba na ka mehwesi metime nya ne din no kama na mde ama wo nenso no mi nhye da huni yi ma fam kiki na amba mo fa nche me ana wo kire mu se na na do kwa akufu ado ana wo kire mu se enei wone boko na aba wone maka bom omo hwe anim so mbehwe na omaboa ama asumdue nso aba boko ntenwa asem da boka tena no pay wono so e dia baba besom ye kama enso e wa hanom owie ye no na wosoafo no na hwe anbambo dwumade ne ntoto ye eso national security minister no ayo no munyafo kendapa wono so de nsema wodo de atodwa ana wo kire mu se wo sra pa kutodwa gufam ensada nsayem ese ye nyina yemwa sade be ya Ghana ibetimi ahwe na sa amimfo no omometo enhye yeso enfom ye japade ensei nioma hodo ebi kura so ba sabio omkum ni pa nyina de ka ho sa tourists no terrorists no wonsam na orkan enti eno asem de obakatai e de aba e wa anoma ken da pa enso ese amama hodo se obi anso moayen na yenhwe ne yemwa na terrorism no yentimi enso into ase na enu achi no odi atudwe kire musa na nado dankwa ekufu ado Ghana mampanyini akwakwa kopiem ewo Ghana mra hye bedwafie nyakopon Adwuma March bosomene de toso enwotwe ewo afimpino ene aduno mensem okoye den okọ na ne State of the Nation address no sona no wakwa akotosimu okwa akochirechirim enso akire Ghana fo bebia Ghana sisi ayeduru bebia yekọ sede anuoma se bi etie ne nyina no odekwa akoto edwa teno asem de wakatai enso edi aba ewa hanum kama owie ye no na o kire mu se awofo ana wonam so ebo asoye a mo na hwe nwumasu adwumadie ene ntotoye eso Ministry of Education ana Ghana Education Service wo mo bo no mabaso pa sanso mo se sa wo hwe afimpino ene aduno miensa school placement na o chese said wo mo se me ye no aye boko we ma bobia mem o chese akoboko pa ti wonum so omo ani age chese onomo enso eka ho asem wa hadom kama na enu achi no
ana wo kyerɛ mu sɛ ɛyɛ sanitation minister ɛna ɔno so ɛsrɛ paa sɛ Jospon group of companies wɔnom ɛnhwɛ no ɔmo so ɛmmoa na agya yɛmfa sika butuo paa so ɛnhyɛ adwumadi ahodoɔ a yɛso yɛdie emu sɛdeɛ bɛyɛ bɛtumi aboa ama ɛnɛ no ɛyɛ recycle the use of vehicles no wɔsɛ no so bɛtumi ayɛ adwuma na nneɛma tumi akɔ ɛyɛ nkan nti sɛ yɛtumi dane ɛyɛ nnɛ nneɛma bi ani na tumi aboa na kyerɛ sɛ we no hyɛn na yɛde sesa yɛn bɔɔla ne adeade no ne ho asɛm na megyire sɛ ɛyɛ maame ɛnso ɛde ɛto dwa nti wɔsɛ yɛnhwɛ na yɛ mmoa na ɛno nso so ne yɛmfa sika ɛnhyɛ mu na ɛne fi ɛme Ghana no yɛbɛtumi nso ahwɛ na agya yɛasesa de akɔgu beaeɛ a ɛsɛ ɛfata the Ghanaian Observer the Bokata no emu ensem ɛna no pay madan na didi ama we Daily Post the Bokata me fansem abien wom na the Bokata e kyerɛ sɛ kane mapene owura John Dramani Mahama opeso san yi ne ti ma ade hye to no so aba na odinkunu ntu franka na osan pim ko nanim bɛyɛ ɔmampani no ɛno ɛna NDC amanyoko ni ko bi ɛwɔ USA abrochimemu NPP ni a efa no anyagba ekoke kansem bi fa owura John Dramani Mahama ona wo me wo USA wo ma ama Ghana fo mpo yin na no US fo na som ejina no kama se krache yedin ate na owura John Dramani Mahama US fo na NDC fo na US na ka say yo wo se owura John Dramani Mahama ne brand no ano den papa omuhu brand bi ebetumi no hwan ba omi ana Canada Japan ozo free yakuta na alantramatin moyo no engusi aganti NDC for USA eyi owura hiagba ano fefefe ena Daily Post nso edi aba fefefe Daily Post kyerɛ we die asembisa no mu bi so o si enti adenti na ehunhia se semtwofo ebema wo mo kwan na ma abato commission piemu maame Jane Mensa ekopie mrahye bidefia Parliament Committee nanima adenti na masem twofo kwan na wo mo fa won cover bibia eno na sema Daily Post de Bokrata ebisa ene anopai ni nsem no the Daily Statesman the Bokrata no adishimamba ono so tintim sema wodo na no ede ababesumye ene anopai na o kyeremu se wode wosoafo na wesika sem toto yeso no manyamfo kinofori ata sana hene no wode nfonyi ede aba ana waje ne white ne kama de wode to dwa kyeremu se Domestic Debt Exchange Program DDEP o kyeremu se aban enso atimi awie entotoya efa ACD denominated bonds no enso so ehu chese no so aban no atimi awie santotoya ne kama ti wa conclude ada Bokata enso so ede hu asem ede aba kandapa ono so osuafo hwa onbambo dwumadi ne ntotoya eso National Security Minister wono so kyeremu se yenhwe ne nyina yemwa na yenko enti ankrofo mabom tirimu paso mpese omoma oman konko Ghana essay ombeso moto hye yeso no eni kwase mo kwan kora tiwei wone amama yahodo mpanyfo bi atwa ahia wo sere wo mo se ja Ghana ba na kodie pa ne abiade ne dia eno de atoba ha wo mtiwe no giso mo beboa yen oma amoa de aso betima ye hye sa mimfo iso mo ba pe no ma boa mo pa na mo eba tiwe wo sere pa se wo mo hwe no mo moa yen tie ho asem de Bokata the Daily Statesman anopei wo de ho ensem de aba kama na ensem aka wo mu no na de chimama de Bokata edika de aso mo dada no epiepie wo mti wo de to de Bokata bi nenya bi na Ahenkan the Daily Statesman anopei ne de eno no dem de traso the Daily Searchlight de Bokrata Searchlight e bo mane se emranim ni osai asibe asuafo wo mawe BC 2022 a wo mo beko SHS foforo no maako ahanu aduonum 250 emranim ni aso wo masene aboa wo mo kama atwamfoni ade abata ho ehun apie the Daily Searchlight de Bokrata enim ene anopai krata kro ya bo mane se Ghana yabakosemu Yoko Executive Director Oba Odiken Oba bedi sadi brewi waje abosobode wabeye adwuma agi abosobode na sema miti wa do dankwa ano no ofi achimbanka asante achimbanka ufi mikroma na okọ no na fitamenti akobanka ekwan semyefo ankasemyefo enzu di brewi odi onkutam za ma onye no mfiri so
ono obetene gaganka ekwan nye o jabas bodie e jabas bodie o kwa kwan fun na be se no kwan so endi ma mitiwa adodan kwa ajabas bodie yasem de ya the daily satellite the bokrata diaba onipa ogina nanamu edema no ona the whole Ghana odin birthday si sambod man no the whole Ghana ono so na di ministers are edoso pa the whole Ghana ono so na board dan ne potem na bakosem a why MP ache ona bo yawo osafo mafo ono ena de na obo no homoden ona de sabos body we mama mitiwa adodan kwa ono ne nsem na wom de aba ene anope the daily satellite the work I tell you nanope obo no mo de na oh David ni na bibia e mesri de me kan ne e work paper no na e mesri akokwa so asem no e gentran papa esan se na oja e wa akokwa so ene Jackson Mining Company Limited China for odwuma ko intem no na nya asem ketwa mabru se hwan yesi apagam se mbetu gam se o ma na jona kukuru ti mabru no so ene China for no me say tama wo di gina mu no tumi tai China ni ene so pa nyaawo aze unyai ono omso akonde ne sanu me no bi tai she shomo pa ti adwena nya izo be 3 years ago na akokwa so mayi mining company ne mabru no asa me bi kura ye so a posifo ne ayifo kura ko no kopatai na nya sam keto akura ntia video said the Ahenkan newspaper ba mane no the daily satellite so ba mane say si said the wo ma siesie ama ntiwahwoni ni na to atwa ama omohe ma no mpa kase wo kotese obi kase akokwa so ye galamsi a utumi a tanani so na akua ayi nana ajiwa kode no ene dense ade no ti the daily satellite ade akokwa so asemi asan aba krate anim na no pai na yese dabi obi school ayi obi school enjemenye the daily satellite atime miliasi anope oma va ho anya yi jawo Ahenkan news bam janka maka abusia for daily analyst the workout and say without fear or favor ono edia wode eba no enye hwehwani mu ene enyimu bia onsan so nsuro bia woka asem no sede yetintim anase aba pepepe wode en eboruam ewo Nigeria na daily analyst die ko Nigeria no chem se begaku a wonom anahwe abato dwumede ntotoye eso Nigeria mine mu no wonom aka che Nigeria fo ade himamba ne nyina se obia kana koma to ne yam enya ade se abato we penche bia ebesi ayade se eya abato no sunsuaso no omo eso mo behwe na eye finchem pepepe yo enso atimi adadi tie no asem da obaka tai ede aba ewa hanomo owie ye no na wo kire mu se mrase bedwafo nso so de nkata apie montene so a one maka che Ghana fo nyina san se de ne nam framam si an yesisi ade Ghana card pe na obetimi enso ade akoye nkrata be ma wakonya amo ato aba afimpino ene aduonu ennan one mu che se yade atum no mo se de bi nya no kreda mrase bedwafo enje sa entotoye no enya emfantum tisi ai no wo che se omunya enje sa entotoye no ma ye foforo no emfantum tie no asem da obaka tai enso atwa ho mfonyini ede nsem ne bi api so de abakama kama His Excellency Nana Adudan kwa Akufo-Addo Ghana mampanyini se me ne ekase de dibra no gusua na woche ebi film no de bi wuram ne wo bie bi di ka ho ayese company no na system no ekase de ochemu se okopie mu ewo Ghana Cylinder Company Ghana Cylinder Manufacturing Company Limited wasu kopie mu won Nana Adudan kwa Akufo-Addo ayi opanyini kwankyerefo foforo kra se won kohwe eye saasoye ho wabra eye owura yere Francis awura bana Isiam wono enso so ede ne nkata ekoda mampanyini se adwuma no ontumi enye biem tie nei da bokata de ho asem enso ede aba na osrani anaso osojani a wono so eyira ye ewo bema camp no semno ekase nkata ayiniti ekire mu se opanyini no wonom ahu no ai omahu no kama tie ho asem da bokata enso ede aba ewo eye ahanom eno aye Lieutenant aye Colonel Peter Amwa ti wasisi amno kase de omahuno daily analyst de aboka tanano pay twene no wabani wa monchen daily analyst de aboka tamus aje supreme news ba de aboka tamusem enam de to aso amount
Yes, more fire on GRA boss. Hey, eja guni chempa papa. Krata na mfonina dano osre but eyadanko da de. Yes, eja guni chempa enya sem ketwa. Ehun sem supreme newspaper e de aba ene anope. So call etifido ene upper north east region. Adisha wono no esre say gas refilling station womu hia bi womu bre opa womu cylinder gas ne sa womu bre enti upper north east residence womu ena esre say womu hwe nke bi ba on man ka be bo womu papa ena businessmen munyim tinu de mato di ensa wom MP abbo BC foi bi abaso papa krata na twan foni ade abanya no pay yesi fear grapes jura sikane asem okay supreme newspaper no pay ne nsem ba kumienu bi ode ba ene anopay eno no The Ghanaian publisher the Bokrata no etisi on my konko Ghana mu ni ntwo ni ntwa asem ensema wodu ode na ni kotwa mansa ne hene santamu tia ehunye ena onso dia bayi na emom ka na chan se bi wono ma ye dikan dia somo dada enti ye bekoso na foforo bi abefrem ne dia mawo wode ankane Ghana man panyini Orura John Dramani Mahama semse jata bade bambode sikonkromfo nyini ede aba sansoso ena eye oba panyini ono ena hwa abato adwumade ntoto yeso o my konko Ghana mu ya no mo mekire eye electoral commission EC one mo boss maami Jane Mensa fo nyini ensoso eda ha enu wo kire mu se Orura Mahama na atoa se maami Jane Mensa so yi ene ya chese pupo tuto ni nyina ni se eye Orura John Dramani Mahama so kopie mu Nigeria wa abato yi mu okono musanza chairman na ode Ghana said am abato adwumadi entoto yese betie na de toto Nigeria de ho ahuni se no se Nigeria modie ne ye Nigeria ba sum ko no mushoma abato adwumadi entoto yeso no eye pa na Ghana urade alomo jata bia chese ye de Ghana ya abato adwumadi akwahye ne nsa na ukohye se de waseme ye no a enso ani kurati anwo asem ana da boka tedi aba chese wo kire mu se Orura John Dramani Mahama na chese wo twa ma me Jane Mensa enso ada pa chese nya de ketwa na owie ye na asoye omo ana hwe eye enuane ni enro dwumade ntotoye eso me kire Food and Drug Authority FDF wono onom so de atodwe kire mu se yenya asoye pa ewo ndro bi ayefa ewo eye malaria ya de no eho ochemse nkrofo bi di fake anti-malaria drugs bi enso de aba wasi amayani enso eda wonum ye pa no wasem da bokatai ede aba na ochemu se chief of staff maami Frima opare no wotia se na me no kase de ode aso abofom se to se eye doctors bangalu yenhwe na yensi enso so ema wonum na no mantimi enkon kan kama da bokatai enso ede aba anopai wode nsem ni bi ekan ho na the Ghanaian publisher what the best Ghana de shimama today the Bokrata and am dey to asu twi ne na yase Lassa fever na bo Lassa fever yase a hit Ghana enya sem kitwa ena Ghana Health Service a confirm 2 cases say they didn't come bo mane o Ahenkan ni super mu no sabepepe ena pim wa ha yase Ghana kada omanfo bi nsanka omo de no asem ho madam twen asem ho pa woma ya obonze omo nannam adam adoro ho omo some we forget na yin tom omo babiem me say dan hu omo sisi omo na obekom no me terrorist ebinom betimi aye ebinom so omo saafo na o omo tumbe spy some years omo na se omo ntamba se so omo na omo nannam krankese mu dia na ma shewa adoro ho pimpos adoro de yawa ni mabako ina aba pepa na I say today say Ghana card no enipa mako 3.5 million card I ready na so yentumi nche de atie ne say yesi ye de eka ho ekanti ya lock sa card we na egu no ti acha sa kana mo tia ansana nipa dodo 3.5 million womo saka mo Ghana card abin but ya lock no san say eka eda ho today the Bokrata minim say kano NIO senso aban na de kano
senso de okofa ba bonte na de ka no obi nim card te kire se eka ewo ho eka ntina 3.5 million Ghana card entumi ma bonte me yencheye no na yeze okay me fancy an me say fancy today the Democrat and some of the Bible no. The Daily Dispatch adishmama the Democrat and na mabo edi area won so de nsema de de abapa na ohwe ne kra tani makata fa to so mienu na ochire mu se eye bofotene e de ma US man no meche US ambassador to Ghana ono na esi US aban no anamu e wo hanom hwe se dwumade bia ebedie bia e kotote na afia nyonkofo ni US fo e wo no so yetimi ahyemu kena na odi tudwa chire mu se ohwe entokwa e man home so ewo eye Russia de Ukraine entamu na wosia nam so ana ama enanuane bo ekosoro na afesu so no franco bo so ekosoro ewo my konko Ghana mu hanom no te ono so a confirm say de Ghana aban na nado danko akufu ado ne oruak na ofuriata da mo kan say enye se ebi omo na atoto ni oma ye ama Ghana sikasem aginsemu no na emom eye Russia Ukraine war no ma me eye ni din no kura wai esusu mi hu ni ye o USA ambassador no wono enso so a confirm say no kure wo say no kure enuane ene eyefu eno bo na akosoro no ye hunu say Russia Ukraine war no Virginia Palmer Virginia Palmer mpa ono say di na me se me wo mba me de beto no Virginia no Virginia de pa yo na owie no say yen konkran bupuni mantamu susuai wo say onum so kohwe say de nei economic activities na ya aye bibie ho entiene amanuoma so aye pinsho ewo ho a katafai wono so ede ho asem de aba katafeto so eye enum na eye the Daily Dispatch so tintim ensem no enso ede ego kama de ewo mu no ebi ka ho na emom obo mode ma onsaka the Daily Dispatch a adeshimama no wakenkan atumu enchene ede amame. The new crusading guide, the Democrat Anam de Trosso, His Excellency Nanado Danko Kufuado, One Boko Naba, Emphony Epim say, Nasma Boko Naba, Catans Accra, Humanim Namin Casamjo, Osi me di asumje, Menom asumje, Migare asumje, Media asumje bibia, into da, Emmy, Mo Homa asumje, Boko Naba, and I catch on pennies and say, Oda onda, Nanum said, dear. Etutua sema die ento ahwe ba de dabi na nyamia esan so no de asomdwe die one na na ebibia nti asomdwe die wa ahwe mampani se ebi ba wo boko papa oso fo hwe Ghana ehumasuan so odumnyamfo doctor ya osei adutwum na eda o ka se 2023 school selection and placement no osi exercise akoso kama to ahwe bi ama ho de osi ede to A yedna to A de osi ede no board senior high school yedna ko de osi ede no kwa ide obi atutu ba bia kama ayefefe internet school for ko mo report school ya enyasem kuma ya se Ghana first challenge owura obi amwa se omra bonten emeyi ne ho ano ewo ultra modern automated toilet agreement no omra bonten meyi ne ho ano wo omra bonten Ghana first and challenge papa so omra bonten na remove your mouth brabe you ho ano the new crusading guide anopay okay bringing tie na fancy ya kan do so pa na de mo sheda mo nyina akọ adwuma say na Jordan tin ye nyina resume omo ekodi weekend buy no ba mo supreme newspaper story bi a me wo interest ewo mu no ka ho say all the about anambo supreme sa ene me mante sa story no CAC fu akoto aba wanka ho asem ana wa hu David ene me hu ne sa hwem biom CAC CAC akoto CACI elect executives Apostle Amponsa any Derry elected chairman and mission director. Okay, now say Apostle Amponsa eye chairman and Derry eye mission director. Oh, okay. Okay. Any ade omienu fo ni aba. Ayi the obota no say o se jo kabi pam Jesus ono Nigeria man. Ni na me pesa wo kan no
Yeah. Oh wow, apostle. Na adwuma be fe pa. Ai, oye lawyer nti no. Yeah, hwe ni mu se ono no time in CAC. Sa no phone. Na CAC ni. Akokwa wato nsuo mu no say. Oh yes, CAC ni. Oh yes. Proper one pa. Mo na mo nzem no. Area bi. Yeah, boy nsem am oja tisi ason dance no. Yeah. Wow. Nti yesre ayi chairman ya waba. Se CAC aye mobo kra dodo aye se Ghana economy no. Enam China na ehu abeg se yes pa omo chomo mfa ya kanche ye. Yesre CAC no aye sa akokwa wato nsuo mu no wabai. O meyi ni mpima ne ho. CAC ya na mobo kra dodo. Enne 21st century be ko na CAC ya na sore ayi school dem. Hey! Enemre mu. Be ko CAC eya nwanwan kra. Omo yo mo homo CAC fo yo mo homo sa. Me see ye Twini Jonas ya musumbu benya no Ghana ha no. Ye nem. Asoro ni ye nyai. Ba be mama so aye hye mpanyifo no. No ma ye ne sere fata. Eya na sie nsiri kra ye mo bokra do. We dey Pentecost fa ba bia Pentecost agi boom. Akona. Kutu bi mu kra. Kroni ni nso mbenom kro mbesi aso. Mbesi aso dan. Ubo mpa ya Elijah di nsuo beba. O kwane so mu ni network kra. Kwaya Pentecost fa so mbesi aso dan no mbesi. O minim samin kron kitwan mi chi. Minim bebre ebi on ma bekọ na ayi edempo obekọ ebi okọ abekọ provision store ko ebi ni ho. Enso bekọ na Pentecost for si solid dan. Ebi obekọ kro hene dan kra ta dan. Enso Pentecost for be si blocks dan. So who some the blocks ni fa wiem na eba o. Some shipo, some a good leadership. Uja kendini papa ene ma hu ni bi no. Good leadership. Yes. Good leadership. Pentecost, your bad leadership power they are top notch. Now we dey mob CAC mob say dey na high you. Enti papa ya wa bayi. Ono so be no ho no phone for na so ahye. Oye so for ba be na so ahye. Ama bani kura ma na so ahye ne eh. O dey ya ma na kwa aba. Ye woni mu gidie. Say ba wa bayi woni ne mpanimfo aka. Omo baba be bo adwuma na wo ba chim odan ha nso so ayen area head. Ekokopre field director owiniye ayen area head Reverend Stephen Champon nyame adom the old town maso na old town yes ho no wo but area na e wa ha nyina no na oye in charge ya wo hweso menina meeting one so o tinani pa oye discipline so enti ba omo abayi omo be ma sorry sign no phone ye be blast omo ama na je se wo de ye mame na mase na ye ntoa so wo ha amunsua ye se ade ye ye sua o kenkan bible ewom ye se ade a wunwie ye fe no sua ne fa bobra Pentecost fo efiri CAC mu ne ba ye nanso wo hwe nneoma omo ye efe o kire obi sa no ne asori akokora no ani age keke o kwa sori be me ko Pentecost ni je sem kra keke good leadership o ba ye mo ho no fo ba hihye kotu akese ya ya ne mu kuro mu ma me na so de nto aso ayi from so na obuntumi nsori nko a de obonkrata mo boso no na abusia atwagu osisi ya no ye toa so de ama Onyankopon ya adem a ochena ye hwe animu se EC boss Mami Jean Adukwe Mensa obeka kopie mu oman yi emra hye bedwafie na CI foforo na opeso de bana omode eto aba 2024 no watimi akwa kyerɛkyerɛ mu akoyi nsɛm ano wɔ memra hye bedwafie no achi nso ye hwɛ nim sɛ owura Ken Atefa a wɔno na yɛ director general wɔda National Identification Authority no ano no wɔno nso bɛkɔ parliament and finance minister Ken Oforiata wɔno nso so ɛbɛkɔ parliament nyame yɛ adom a wɔkyena na ɔmo ɛne ɛyɛ mmarahyɛ bedwafo no akɔtwetwe nkɔmɔ sɛ yɛse akwadaa a wɔnna ɔso wɔma na awofo wɔnna no bɛntoa nso mpane to da nti Ken Oforiata deɛ yɛbɛtwe na bo so ankasa ɔno abrɛ no obɛgya mu no wagya mu wɔmmerɛ nso deɛ ne ani bi wu yɛbɛtwe no nti ɛno nso so ho asɛm ɛno no Nigeria ɛhɔ nso ayɛ pin so Nigeria ayɛ pin so but a free nano joda e brada wukuada ne ya woda wo kwa achim etwere so a na enya asenketo a ohempon wo achim etwere so wa kire ahenie
Omo aka nyina wo so omudi akiri. Omo aka nyina wo so omudi akiri. Omo aka nyina chimtwere sofo. Esu ne ban a chimtwere sofo ada na die no. Ahemfo nkaye won potem ha no mo. Se wuntimi nye bi e na woda so frɛ wo ho wo hene a. Nguase na aka wo no. Ne papa ya ye. Edom au na fe ya kono. Wohwa amamre ne amane a ye da na die. Na ufiri ɛhɔ no mo na wo ba ukuro mu no wa ba bisa sɛ na me nso me kuro yi ye ko benkum ana ye ko nifa ha dwen pa enti mu amaka no mu nsua ɔhempɔn nso so wɔ achemetwere so Nyankopɔn hyira no si wa be bia foforo no mu ani ise wodi gya to nkrofo bi tem ɔmo da na ɔhene ya wie su ɔhene nkatebɔwe ɔhene atadwen ɔhene alewa ɔmuni kato akɛse a ɔmo agege ahen title na to ɔmo ho so a atadwen ɛna ɔmo we ne dwerɛ no ɔhene ye ne sisi ho adwuma na ne man ɛtɔ ape tonton saase di saa fanya hwee achimtwere so hene Nyankopɔn nhyira wo abebie yani yemu bebra ne ehunu amamre kra saa da amamre ne amane afa hye ankasankasa kra yehunu da obi omo a ubam mpotam a omo adi 20 something years ne 30 something bebre na ehunu amamre da si ye shefa achimtwere so yi enkrofo ko hye kuro ni mu ma se den no ebi mu hunu bi da eya werɛ ho enti ene ye bekwa achimtwere so ho na yakwakwa kodi enkomo kakra ewo achim etwere so Nigeria so na bidi kan ka kire wo na ye bekɔ ho ye senka ye twentwen so kakra but ye bekɔ ho news a apie free ho ba no enye but ene on Ahenkan ahia asem no we will address one issue former President John Dramani Mahama na akwakofa ba. Former President John Dramani Mahama compare Ghana EC ene Nigeria EC odi abrofo na otwere na mekenkan am watie na afei yakọ Nigeria ho na ene obi o Nigeria ha kokasa se udi Nigeria fo abato a ekoso sisi an se udi akire a na orese de wo mo etwe wo mo INEC no ebo so bo ne so bo na wo hwe nsem wo mo keka na de betoto yen EC ho na se former president etumi hwek ewiase nyina nim ebo Nigeria wo mo INEC abaso se wo mo adwuma wo ye no eso ani chen yen Ghana ha de no a na eyanim gu asesem na eya werɛ ho se ye si ye ntuma gu fidi a kire wiase nyina se de enti de ne si ye e wo se kire jamase amatu mpayanda ɔhaw ne sen enti ye twa ye techere ma we odi ebra ne so you address as part of of friend saying Ahenkan hi asem no ye beka ho asem ha dwen say because of politics inti mi gu mi nwani mu ase a kire wi ase kra mfa me ho because of what political experience. Oh come on omi ye hwe ni ye na sabe utwa wo techere ma na wo toto na wo wi a onwe hwe and electoral commission no esi ho no eno na e declare some of members of parliament MPs no this same EC and e declare binom so mo ye winners a mo gitu mu. It is this same EC no I declare we say we a winner or member of parliament we declare so a winner am na ni age etutu parle gu ne ho a then you don't believe the same EC no because you got to about Ghana tie abano Ghana for tutia o omu tutia NDC get it about what because of say a human institution definitely you better report pockets of violence but we are not saying say enkoso yen can say sa
mentemi ho ase ni ye koto abatuo mu pura and 21st century. Endra we have some of the videos ni bia air trendy free Nigeria ba obi akotam ballot box edi dimirika akotena moto so ne ye dia ba bono yakuno enemre mu ukun ho dia ma politician. And this political violence ne sa no manoma no eyade a enya de papa a ye nyina ye kasa de tia. But jina eno so emfa demonize a institution declare some members of your party some ye winners our constituencies. Now do am come to Nigeria. Na Nigeria for ma fe ne ye abato ho. Ye ba na abato democracy. Nigeria for ma mo ti ase. Nigeria, all the country be a baby to Ghana who Nigeria because of their politics in tea. Na kamoma me krampo kra me nkotro to me Facebook wall. Now institution I declare we win at that. Because of say bia wo mo nneoma bi omo aya ususu say enko yenti. Na a whole former president ugu institution yeni mu ase. What the Ghana easy got to Nigeria. Come on. Mami nkwa homa ne so na yenkonkodi nkomo sisi ya. Meni Ura Samuel Boateng. Oye political analyst. Yene nkotwetwe enkomo. Eja Samuel otimi nkan FM suni ma chen. Opene mejoso. Na bibia boko de. Mpacho nyame ahu ne mobona monse. Nyame adom yenso ye ho ye papa. Mejima di said ya ekoso Nigeria abatfo no ho no wodi wani so edi akire kakra. Yeah. Okay. Enti politically no then ekoso Nigeria because I come here say the ruling party no and I still ask omo ye wini. Answer Nigeria ne Ghana abatfo de the obedi council ababia no o take key interest etrim. Ruling party ne APC yewa Buhari abana ne rin ti se omo atene kunya so mfie nwotwe mu enti omo no so ehese omo be break the age and also omo be break the genes na ewo omo so political system na yen se Ghana for ye wono nti so far so good on the ne hu ni se abana o te kunya no incumbency on the incumbency ne se abana o te kunya no so no ono a tini ni se duro campaign kura ye ha apolice for ni asoja ko e bi abana ki akoye ni na ya na ekadibi kire se omu use the power no omu wono to achieve the omope e bi mu nso mi hu ni se abana o tie kunya no so ni time we ne dia na se obi a we voter nkasa obi a wo to abankasa no open ni ntime predict obi because someone na ekoso o Nigeria me de na misusu se aban o tie kunya so no o ntimi enwene APC for party no ntimi enwene empo a very tough time. I was looking forward to see a run off then so nipa o to aba e ana to de bia nipa no be kire na so duru bra o ko to aba na wasesa na agene ni ade nti se omo we ni a and surprise because in some commentary and if in Nigeria bana now the people were ready and willing for change. So as I say, yes, it's a ban. This time, say, and some Ghana Nigeria for any bika. I would say they know me who a mamu from the Buhari in the Juma year, not binding to say said the Nigeria economy of late there last week it ran. It will be a musica crano, Upedita Unyani. Ikasem atoba hani ade no nti omo we ne bia ne say and someone na Nigeria for no kano there is the true reflection of the reality and their costing so far so good it is early days here too and it's all that predictable the APC government ne we ne led by ina then wakaka I see, but say who follow one more ekoto abani bebre no a nia omo kire ne say as ye chinchin binum nsa intimidation si bi koso baby at some point ye nyantie se omo anu omo sususu omo ye Labour Party no chitafo no at gunpoint ye threaten o se to abafati asumesi eno obenten
saa nneɛma na yɛtete yɛn sɛ no kra in this dispensation a yɛwɔ 21st century democracy no yɛ practice ne yie. Dabi democracy na yɛ ma ho kwan sɛ nipa ne mfiri nipa mu nsi gyinaeɛ. Democracy na impose enforce obia. You're part of the world now. You're part of the continent maybe. About to do na means be a nipa ne pese sebe or they fascinate to me na ya na wo pa. Nti se ba say na bebre na kura no enti abonti emeto aba. Nti wo me nya akukuduro no nso as they will do it under fear. Ebasa na nigga say abato na ye omoto no enye the true reflection of what the people want and as what the people need. Nti basa na democracy in the OC cano aye trabutu ya dano no because in the 21st century no you need military rule here being you need autocratic rule here being as I said to me for na na abaya ana sunesia ana obentia esese obeye mampani ewo oman ni nti koye se ye na ewotumi o se me kan ka me say the use of incumbency no as aban no otie kunya no so eyisu anase aban no nkrofo yisu saa power from what so na wa ba mu no to intimidate anase or ye de agruhura nkrofo bi labor for no say omo no ntimi enya akukuduro enkoto aba but ihu ni say eba saa na say condemning form sending for delegations na call no so omo condemn saa nyoma we nyina bi say saa nyoma we na emwa ema ye kebi ma min kebi saa ban betene kunya so na sede enye the will of the people enye otimamufo na sede omo firi omo pemu to aba na ya na aba no den so obenya timamufo no trust de obeye bia no ai say ye menhwe ye mfa ho opaye opa megye eba saa na the validity of the president no politically be hu eba saa na onioma bi a obeye bia no as timamufo no nya ho so bia wo mti ye course na de saa na tie so the report ne base ye victimizing crop ye intimidating crop so ye intimimu omo nkoto aba ana ye kire se omo nto aba nko ana se bi ne de enye saa na democracy kan awa abato okay nti say your processes are leading to abato ye na omato a omo hwe anim sensunsan so beba no a Nigeria womo electoral commission no de nhyehyɛ foforo by say omo be yisu eye BVD sa eno na sɛ ne Ghana akrampo kra na minim sɛ yɛn na edi kan introduce yɛ de a wɔn nso so ahwɛ so asua but unfortunately on their side no system no a break it down no ka ho bi na ama sɛ bruhaha yi ne saa dede yɛ bebre no ɛkɔ so ɛwɔ Nigeria yɛde wɔn de ne toto yɛn Ghana ho a Ghana abatoɔ yɛgyina sɛn to say the answer ye ko yenim kakra o on say ye no ye introduce biometric 2012 but yes ye nya nice experience and then timi ho asi by ye de ne de as the way it resolve no ye fami ye about nyama ye NPP no more than no more positions the new maybe ko so about problem no more ntom ho ase dan Kenya me say o man fa branch o mo nsem nemo omo de ko Supreme Court ma ye nyina ye ni ye court so me give say election petition the court 2012 no boy ye ma yitini modify system no die power 2016 abato no ade wura mu 2020 ya koye se ye no ya bato no bere bia no se be ye nyan sakraya ihu ne se ya na ye sakraya power ya bato right from 92 a ye gitu mi se ye ne ye di kebi ma min kebi ene ABC na ye wo ya bato mu no bere bia ye be koya bato bere bia no se be nyan sakraya kakra nanka me share ni senka Nigeria for this time round or months introduce ebi o me sua bibi ikura ni nim so mo ba Ghana ha ana say bi o mo call other country bi o mo nso use biometric system ni bi ya ni bi senka o mo be nyanti ase bi say o bi foforo ba akwansidie bebe no be say ademesi ansa na wanya sua hu ana so wanya experience bi e wo mti te breakia that is their first time we introduce sad we near the say got to a time even in yet time no system no crowd break and say biometric in crowd near juma into a home some canon technology ne ya na home some can add into the say
going forward no so much no resolve no kama how we are mom say the nyina ye bomb fire say na next election year Nigeria for the common the use of biometric when second time media means we nyan sua hu te say ye Ghana for me give say election petition na court 2012 no and my nyan sakra ye pa electoral system ne reforms ni ye and my nyan sunsan pa 2016 and 20 meaning say election yentimi election I so free from more practices in ade yentimi nya bi sa Africa but the GDA say the ABCD and the na so ano kakra enkoye say obi esusu say obi agene no say ye chinchin nsa ye fa ekwan bi so chinchin nsa ye beti chinchin de brebie na mesusu say Nigeria for this time round omonye suahunu biometric system mabato munti ebia how akwansidie no nyame mo ntimi nso ano na going forward the next day enya changes kakra yabato mu 2016 experience ni exposure in now 2012 no Nigeria for going forward no omonso akwansidie be prepare mu yie no mahu how it seems to be a work biometric and only a best thing the new use first and then so one finds say pass anywhere you mean to say yeah and also how I need to move on yani haji because the name is according to Supreme Court judges now judgment is you could see no verification no vote very interesting now there will be how that's what the as I said a verify through the biometric machine now and you will quite be there first to verify will be any as an ID make it no why he the next say said the din and then say the Japanese one verify no then so in your law we say no verification no vote a court Supreme Court and almost interpretation different indeed about 20 reforms and the very interesting and this say and Nigeria wants to be almost share of experience near exposure going in and I said bring it in biometric system Nigeria. Okay. Enti ye nyina de si nkyɛn sɛ at least ye introduce ye na yatimi achoke some success kakra na mum ye sɛ be kwa abatɔ so biom ye sɛ kɔto sɛ ɔyɔnko abɔdwe sɛ gya damu a na wasansuo do de nso ahyɛ mu ɛnkyɛ ye Ghana ha nso so ye beto ye de isi ye hunu sɛ wasan de CI foforo akakoto parliament a ɔhwɛ anim sɛ parliament no ɛbɛgye atum di ama no asɛm ɛwɔ mu ɛyɛtietia ɔpɛ Ghana card ɛna yɛde gyina so ɛto aba saa na mo ntuo yi ne kwan so ano no ɔpɛnenye anamopa the video is ni kwan sa parliament ɛhyɛ brekra wɔ ho ɔmo bɔnto ntwene baabi kura na mfaso bi enu ɛwɔ so sɛ ɔman ne yɛ boaboa yɛ ho akɔ nhyehyɛ foforɔ bi mu a ɛsɛ yɛ to yɛ bo ase paa Ghana card ne yɛnim Ghana card afei ne yɛde ba yɛ system nim sɛ ɔman yɛ data system no yɛwɔ problem enti aban bi anasa aban nam ne nhyehyɛ bi so ɛbɛ me yɛnya adeɛ baako a sɛde ɛbɛnya nipa o ɛdɔm sɛ nyame yɛ adom a ba a yɛbɛte wɔ 2024 no na Ghana ni biara a wɔsɛ fata so wɔso aba wɔ Ghana card bi ni sɛ NIF ama electoral commission saa yɛhyɛ mu no bi sɛ ɛnɛ NIF na ame ate asɛ sɛ ɔmanya how bebree ɛwɔ Ghana card ne dwumadie mu yɛwɔ nkurɔfoɔ ɛwɔ ɔman mu a sɛbe bebree na ayɛ nanso ɔmu nyɛ ɔmo Ghana card no ebinom deɛ mpo ayɛ a replacement mpo yɛ replace kɛse mpo de ama ɔmo no ɛho ayɛ den ti ne sisi sɛ nka Ghana card no electoral commission nya ntoboaseɛ ana yɛto aba wei yie na 2028 sɛ nyame boa ne da so tenkwam na ɔman no yɛboaboa yɛn ho sɛ nka yɛkɔ abatoɔ mu di a nkɔmu bɛtumi ɛde no abɛyɛ nhyɛ sɛ obi bia ɔbɛto aba obi bia ɔwɔ pɛ sɛ ɔto aba bia yɛde Ghana card na mehu ne sɛ nka no ɛbɛto aso no bi sɛ nnɛ the reliability of the use of Ghana card no Ghanafoɔ nyi ahotɔsoɔ bebree saa ɛfi sɛ deɛ obi wɔ hɔ a akɔyɛ ne nsa nkan obi deɛ ayera ɛsɛ ɔkɔtwa replacement ɛnnɛ na ɛna yɛkura ntumi decentralize ɔmo system to the district level sɛ ɔkɔ hɔ a na ɔka da ayera mpo a ɔbɛtumi anya obi a ne deɛ ayera mpo de sɛ ɔnkɔ regional offices sɛ nhwɛ nipa dodoɔ a ɛwɔ mantam hɔ na nhwɛ nipa dodoɔ ɔmo deɛ ayera nanso ɔmo deɛ ɔmo nsa nka ɔmo deɛ a ɔmo bɛgye hwɛ nipa a yɛ na abɔ dɔmpem nti ne deɛ
Mrs. Say Parliament is the maximum for now. How you how they are, and you can just CIA aba emra de be gina so de ato ya ba no omudi team na omuma ho kwama electoral commission yisi eyinofite enya dia ti yisi sa Ghana card nse ne de to aba akwantidi e be ba no ono electoral commission onti yisi no kwan evite said the amanyofo musu eni omuban ye be to aba that political tension yisi say there before we omoto aba e de ma a there before omoto aba ma b na said the yamanya sama ye no memu tantan a yin na card dia of any a how no e be the electoral commission e be strong omonto omobo ase omomo biem na omunya ho sosio a emu odu pai na card nti e ma ban no and the electoral commission ne ye ne nkoye se e ya ba to nti ye ma Ghana card nti e to obi akonya Ghana card anase udi Ghana card bia onti nto aba obi a onto aba na said the ekoyese uni Ghana card untimi nso aba enti chini nkokura so nkoye card ne bi na me di nsi se emfaso bia ewo card ne so no aba ko de wo mu kase bi faso bia ni wo bebre enkoyese Ghana card ne be nyina so se obi betima so aba anazo untimi nso aba oga nti parliament omomon 2020 bi kran faso bi omomon 2020 ba bia na je se basically ni opesa o kire ne se e ya adwempa na emu mbra ye wo mu nye bre papa. Exactly. Yate. Obetime ya de pa, but bre no time no e very wrong. Na obetime ya de bone e wa bre pam. Nti electoral commission ni hu se en se ne die to me ne the political no hu se en se baba mprempre die aka se ene kakre ya yakoto abade electoral commission ti me nya full assurance in NI voice any 2024 na Ghana di bi o se pata bia at etinye nya ne card e de to aba. Na there will be a Indian swaba because of Ghana card of any meaning you see or memo. And yes, into electoral commission from what? Ora Samuel Yada Bibi ni ebesa ba wonchen bi mu. Emfa to da banyanko for me. Samuel Boating a political analyst ene ne kwatwetwe enkomo no nti eno electoral commission wo mu hyehyɛ foforo mo peso mo de ba sani o kan ye no Ghana card ne de ye nyina ye pese yenya one card baby anam bia sisi ya uba Ghana ha your national health insurance card your voters ID card driver's license doso nti etiminya one card anka beboa yen but yemisi e ho se emprempren obi anya bidie omokro omkoko register ye no yesi booklet ni hwa de be print wo mo krata ne de ama wo mo so clearly yen hyeda mo ayen ho saa na nyenye bia ho na etata yen sechinchina ya pese yesesa ne yema nti no ene yi a yensesa no yenya botre ne yenye na entumi emwaye ma menko achem etwere so na mene owura kwadwo Debra nkonko kasa ewo ho ono ye deputy secretary okọ omo de ne assistant mumu ana ma menko bisa no eja Debra anopo ma che minya baba negozinya he de ne assistant momo de ne assistant. Oh, I see. Inti oye assistant constituency secretary of Francia the BNPP. Sanity. That's society. Okay. Na wadarumo amamre ni amania e free and now no joda kopem endra kwasie yi e course e wo achemetwere so no na wani di akire. Minya wani di akire pa. Nfa kwanya suname mo na dance bre ai biase bozuko yi abaso. Awo Adwuma so won ne namfo edi wo otre no Adwuma eye ka behe nse na ba 1 year na Adwuma so am di no from Monday to Sunday no about body bi wo ha say the ball mama ye hu amane ne amamre rich one pa o fancy ye na zachman and ye bobo na ba so nya board o ma ba so nya board tre so for ba so say much me organize 9 festival and for years in the hu say bi da oh yen persuasion ti bobo na ba so yi pa ne o tre so mai ba so pa say mo time na let you know what you may do pesa ama yina abehe na je say na krampo on chesa on oh nem say na buy na fimu eni na you must one na IT from Monday to see Sunday na when you the case pa was here born na ba ele say na institution mu a e wo se ehemfo aka nyina akọ na okosua ade o
yɛbɛbɔ na number so na afintam peni na wohwɛ dwumadi hey ɛyɛ too much ade ba ko wɔ sie ho sɛ mo kam ho bom yɛ kan ho bom ne yɛ united anase wɔ asomdwe a bibia yɛpɛsi bibia bi tena yɛ ɛnsɛ nka bom ne bibia a ne manfo wɔ ne mu no ɛne na ade mpɛmpɛn so se abanam ti sɛ evikiasie mponi ɛnsɛ mpɛnfo sɛ evikiasie mponi ɛkɔ bi ɛkɔ anim de mu sɛ bi ho greater things a na ne mpɛnfo de ba ɔkyerɛ so ne dɛm no na ayɛ na ayɛ ɔsɛ bɔ na ba so yɛbɔ mpɛnfo nyinaa ba so okay maboa na mpɛnfo de na akɔ so fɛfɛ na sɛ wo kan sɛ na ɛyɛ no na mpɛnfo bi nso ɛboa a wɔsɛ mo sɛ bɔ ma ba so ɛwɔ dwumadi a wɔboa sɛ wohwɛ security a motumi de ba hɔ ɛbɛ support yɛ a security service for ne dissect for wɔsɛ yɛbɔ ma ba so sɛ ɔmoma biribiara totɔ yie na asomdwie ba hɔ yie paa mɛdeɛ next mehu wonuanom bebree wɔ hɔ bɛ wode mehu ne yɛnso yɛnenam ntɛntɛ noa hɔ nom a na mepɛ sɛ mehu because mehu wahye kakra nti na ɛyɛ fine paa na adwuma na me nua meka wie na sɛ dwumadie sɛ sɛ woyɛ wɔ constituency na sɛ mp na afa ne ho anim a na ɛha adwen kakra nti ne ɔpɔ nkroma nso de ne ho die no yie papapapapa ne ho bɔn dwumadie no ɔ supporto nana with nneɔma bebree anana ankasa technology obɛdwuma a ɔda n'ase sɛ wayɛ sɛ dwumadie no sɛ mmɛbu no yɛ sɛ yɛpɛ sɛ nana yɛ n'adwuma no nyina yɛpɛ sɛ yɛgye ani kakra ɛnsɛ festival kɛsie sɛ deɛ wokɔ kwawu no kɔ birimu side hɔ a na ɛho saa nneɔma sei sɛ wobɛhu artist akɛsie sɛ wɔbɛgyina stage so abɛperforme ɔna wɔbɔ nkɔma boa no yɛde fameyɛ ɛba bɛperforme yɛde keke bɛperforme ana saturday anadwo no ɛna yɛnyina gyina mu a mɛbɔ bɛyɛ anadwo mamiɛnsa ne nyina da so ɛne sɛ ɛkɔ anim paa ɔsan so ne Guinness Ghana ɛde nsa sɛ crate bɛyɛ 100 ɛde bɛ support to afahyɛ no ɛsɛ afahyɛ dus saa na yɛhia saa nneɛma no nyinaa bi wɔ hɔ na ɔno asan so support to no ntwie kɛseɛ baako paa ne fundraising na ɔmo yɛ nti ɛyɛ adwuma so a ɛboa na ɛhyɛ mpanimfo nkran ɛhyɛ ɔmo a waka no nso ahemfo nkran no sɛ mo nso bɛtumi ayɛ bi na moyɛ a mpanimfo nso ba bɛ support mo na ɔmo ataa mo akyi nti na it's a good thing, it's a good experience a yɛsua ne bi efi okay minim sɛ dwumadie sei ne ana ɛde nipa bebree no a ɛde ba na akyem ɛtwerɛ so yɛwɔ ahohogye bia anaasɛ baabi a yɛbɛkɔ akɔhwɛ nkwansra bi wɔ hɔ nom a nea ɛba yie ɔmo so fa so nya mfa so mi ɛno deɛ ɛbɛda wase sɛ saa so mobisa ɛn sɛ woba yɛ mpɛ so ɛyɛ ɔfo asɛ bi kɔn so ɛsi a ni ahohwɛ bia na sɛ tourist site wɔ ha a yɛka sɛ ɛwɔ tourism authority for ɔmo map sɛ obi wo saa wɔ ha nti yɛ discover bebree a bi wɔ akɔkɔ so bi wɔ subua ɛna bi wɔ ɔtwerɛ so na yɛhwɛ ne mmiɛnsa na ɛhu sɛ honorable ne mpanyinfoɔ yɛ asɛsɛ no hu sɛ ɔtwerɛ so deɛ no na ɛn sɛ ɔmo develop na ɛbɛyɛ yie na de anyonyam sɛ bɛbrɛ de ɔman ne ɔfo asa yɛyifoɔ ɛno nti bɛyɛ mfii mmienu ne n'akyi na ɔno abɔ stati sɛ ɔbɛne Ghana authority foɔ bɛkasa na ɔma bɛyɛ upgrade saa facility no ne ayɛ nso yɛnya tare site ɛwɔ ɔfo asa yɛyi nti me ne ɔkasa yi through World Bank through honorable World Bank no ɔma boa ɛne yɛnya over 7 billion a ɛde bɛdevelop ɔtwerɛ so kwani akɔ tare site no me ne ɔkasa sika no ato account no mu a ɛfiri na ɛde kɔyi contractors bɛba bɛstarte ayɛ ho adwuma nyina nti adeɛ a ɛyɛ dɛ a ɛyɛ nika sɛ yɛyiyɛ festival no nyina wie no yɛbɛnya baabi a yɛbɛba bɛhwɛ ahohofoɔ bɛba bɛhwɛ saa place no na ɛnyɛ sika kakra nti ɛfiri sɛ by next year deɛ no ɛbɛyɛ no deɛ ɛde ahohofoɔ bebree bɛba because of the tourist site na yɛbɛdevelop na ɛno nko a na ɛbɛtumi aba ɔtwerɛ so bi wohwɛ sɛdeɛ sisi yi Nana Daroma wama ɔtwerɛ so wɔde abɛto Ghana map so san sɛ afahyɛ yi ɛkɔ so yi wohwɛ signboard osisi yɛ wofiri Kumasi ba wohunu bi wɔ hɔ ɛnkran so ne bi wɔ hɔ akyem dan ha ebi esi ha ɛne meayɛ ahodoɔ bi no ama ɔtwerɛ so no aba bɛda Ghana map so nti tourist site no nko a na MP adwene ho anaa bibi foforɔ wɔ hɔ yɛpɛ adeɛ a mɛma obiara ni aba wɔ agbanani a ɛbɛka wo sɛ bra bɛhwɛ bra koro no so bɛhwɛ
we festival be annual thing, it's a yearly thing. The idea every day be a hawk no a tourist sighting. And no we be to Kaifra Buchaba anytime any day about it. You say to me develop tourist sighting here. Now tourist authority they come on Ghana tourist authority they come on system say open tourist site are called Ghana ha baby be about waiting for a so and say and no crack can no problem 10 years you will see different people in our trust. 10 years or so they will be on the map in Ahenkan. And then the other developments I know the local maybe the day or trust super code the Pensobia and no part of the company Pensobia any time in the day we be about on a side maybe develop. Okay. Other developmental projects I know the Air Force and then below the and we within the community but the idea about what and yes over here sounds to be revenue break any constituency in the district in a south of side. Now in the they were on say sorry side no you know our company say we are under company no omuye no na bo ne penfo ne na mo gino ho say company ye di kroma for na nkasa di and a register company someone kasa this supervise the development of the company the tourist antenna and then penny development also infrastructure chairman by assembly need for Kubana you to see for by Tomuna I didn't need so much so they develop the site on the contract and the site they say you been not tourist site I walk one say you be I put in sale or tourist site of one say in Achimansa I did and put to Niska every brain. Okay. Any development brain. No idea was a also I done paying for a dining one penny 2-1 amount. There will be the scene and you say, main prefer side to it. A big developer, you been yes, for a demo. Yet you develop an IFN. And then I was say, in a mere question, your cost I show more crying. Yeah, say, when you phone crying, near bomb or pastor, Monco Swanya, the my near Mamakan. And only idea was in 2-1. Okay, inti ye ka tourist site ya ye kan e de ben potin na ye ba be developee. Inti so kwa mysterious in Subia da kwa. In sunu ya nyumunam na ne ho se wo de aduane tu sunu ma enam bi brave ba. Ebe ba ho be hye obe humu na ma won si gold crab bi komo aso. Na ense ye ade ama preserve na na ma preserve for years. And I was history because we are bad, not in your phone, not all potential be, you know. Now I boiled the tomb, now the coffee now for you know your phone. I did I am not book buying 50 Okoha, Papa, send him one is the barber from a billion, or the movie, Okoha won't say, a idea was to be a review of so very soon community. It's a good thing I was developing now. It's me. Restore coordinating, maintaining coordinating, protecting culture and history. Yate, yeah, that's it. Ma, yeah, Momunina, my basso. The political administration, the traditional administration, any other administration, so who you know, yeah, Momunina, my basso. Say, my come who boom. Na said, yeah, and Penufamia can't yes, ye, I can't who boomua. Ye bua, any no. Monco swan come whom boom no more car, and so her so in Sia, and pay ye near tea for that's a papa. Bova, the was a pioneer when I'm there, my say, don't call for say, Nami show you here, and by one is a film was the most among permanent penny. Yes, so yeah, that's any Kwaju Debra, assistant secretary, Edima, of Fonsi Ayribi NPP, woman about 1 person as well, no, and our year woman assistant secretary constituency, no. Amazing training foundation, so some infant was so mount. Na mamini kan chia opani ansa na me refi de bia na e wo madwene mu na me refi nti honorable Clement Atifa or ye PM presiding member e wo Bremu Central Municipal Assembly nyame ya adomo a somewhere October na ne dibre no abawiye we ani anche so wo motwe manso saa o wo motwe manso afei na omote omo ase na je se breko nti nyankopon ya adoma by October de na ni post no wadi awie na ono ankasa kwa kopiri ni ti so obesan akobiom for assembly member no ana won kobiom no okopiri ni ti kura nsa no akohe PM ne de no enti ono abo anopai mame ma wache umfa ahenkan eni agro na maache ankasa nso
omfa ni agora no pay Kristo asumdwe enka wo ho amazing training foundation so what the daba kwesi ho no mo a what the be wo said ye tapping time organic weedicide fish farming obechiro send ye war after wash parazone shower gel floor cleaner obechiro we no nyina samana yedi si nneoma biodigester said ye yen wani mre obechiro ni nyina air freshener ena balm liquid soap alata samana anase obonkuruwa Adwuma blow no twere no ye bechiro said ye ni nyina nyame ya adom a March ne da etoso 9 March ne da etoso 9 Jumedi be koso Church of Christ achimo dan round about ho no mo a enti me pa cho fa ho ehye mu bi brabetia 50 Ghana cedis na churo udin to ho fa form no na nyankopon ya adom a aba betua 200 Ghana cedis e kire na fei onso so ya mo akwanya no asua sa ne ma me bobo udin nyina me pa cho we ma me 2 we ma me 3 na wo se ugyae ene kurum a ehye wo ma na won kran ni kumase no kurum ya ye hye no omuhunu use wo frɛ sa na no mo ho yira wo ene nti ka kire mo se opese usua bibi na wan kasa so de dandan ho wa ha me pa cho 250 Ghana cedis ne ka obebo wo ho frɛ opani no 0244 858110 0244 858110 and 0544 054179 0544 054179 number abe frena watimi agye wo so afei ma me mfa sedane bi nso konfa ma Samchi Enterprise ye Samchi Enterprise me nka nkyerɛ wo se edan ana project bi na wo pese wo ye de ma wo ho a bra ne hono na bra beto cement papa cement a wo to di siw dan no afebo ejina hono mo ensu to awie abu ejina ne ejina Samchi Enterprise ho na me kamfo di ama wo iron rods a eno nso di kuru dan ne so abobobobo so na ye niema no ni nyina wo ko ho no ma nsa beka bi enchensia nso ankasa ye de bodan so nsa beka bi e wo ho na doa ye de bobo dan so no nso so ugina Samchi obeto we no mu nyina ye wo amantra wa che junction ye ben eye Dukes filling station ya besi ya dan kama abrosan kama bi wo ho eno mu ne ye wo Obefriend was 0243 583190 0243 583190 number Obefriend Samchi na wetimi age so soboti no so ye bobo ahoden ba ye ni je ye adwuma soboti ye di akakaduro hwentia pepre abrobani mekoni ye di afra ne ye di soboti no ye kama pa o ma wonsa ka bi e be boost your immune system 100% quality ingredients ani nyina ye natural ene ye de aye ene nti wo bisa ho se me ya na me mpe caffeine no me so betimi anum bi caffeine free nti so betimi abobo bi na boost your immune system no treat ya de bia ya na wakoma ene wo moja se de edi afusane enya problem ho no ebe solve ni nyina kama e de ama wo so ho aye den papa Ayimina Enterprise or Domi Market omo no mo aye de ababonten so obefro mo 0551 119620 0551119620 and 0244 087695 0244 087695 number abe friend no mo so etimi age wo so na omanfo wa chimo dan bisa si ebenya bi ehenfa obekọ Alhaji Hankuri Enterprise Frimpon Enterprise anti adwa ho okwa won sabe kan bi odan Roman Jamaica ho no mo no won sabe kan bi Mary Nkrumah nso so ye ne na re wa aboabo ha ye ta friend ho no aboabo supermarket kọ na won sanko kan wo de yi sa nso no omanfo a ekọ odan obetimi nso ato afa na ya ho okọ na ya provision store won sabe kan bi Sister Vero provision store ewo sinapia aba no anim ho no mo achim dan Ahenkan FM ha nso ba wonsa ebetumi aka soboti no ebi me pa cho bra beje wo de na wo ho nye den na fe won susu nya hoden fa di udwuma companies ya da Roma ye koba wo mo aka no ye de wo nyina ase da de bema wo mo sisi ya de adaroma ma yentwa ye homra sisi ya na fe yemfa de aka nso ento aso emfa ma wo Say ye kase Dominion herbal powder ema immune system and then kwabo wo nipadua mu ne yeden na ne senti wo tadi yare sunkunimu a ehu adanse bi ni o adon dey fine pa manum bi tina me di ho adanse no enya ye se me se Dominion herbal powder de ninia enya amanfo adanse nti na be kanfo ne aye wo me nipadua mu no eburo madwen ene menti ase so emma Dominion herbal powder empa wo hu da biara da asem no anada ho no Dominion herbal powder enwanso anya wonsu ohia wo tea cup mu na da treketo
ase bia gumu wa twa nseti yanom wa wie Angels Dominion Herbal Center won kokko ene de aba apemfo aba ta mo monufo ene nkwada woni mfie dum ye ne de won ka ho dodo afre 054 315 8195 FDA agi edwadie nkratoɔ yi atum. Hey, na den e konso o mani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. Wa pass yankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko chwo ne de enye kura o. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science so enye kura. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E penny for sister banchinya. E jana chire. Abofra wo de wo sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi omo mo chiro so hwe ni nyina pass. Menua, am afra ne ya da chi o. BC so hwe wo mo chiro ye. Say wa pass yo. Say wa pass yo. Faniko only believe. Na the sia me ne we ka say no. Wo ma bia admission a wo mo chi mmofra no. Form 1, Form 2. Konya da ho no mo se sia me ka say. Hey, enti awofo ani age omo ye de say. Ye kan kire. Ye se body ani wani ye din kanfo. Only believe apa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Wo kwan bia school be ma chekire for me fa so ma mbofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ye ne boda form boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko ni sa abofra ne be wie school. E school ya bia ne praton ma wo cha admission. School fees ne crowd ye e ma ne nya dadwen. Wo dia ne se wo de wani be kire mu. E wo only believe senior high. E di for wani kire mu wo achim kokrantu. Anasa fre 0240 202 148. Anasa 247 670 736. And 0500 041 317. Only believe senior high school. Yeah, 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 Super, oh, super. Super, oh, super. Super, oh, super. Super Sam Cement and the Superstar Cement and the CCID. Merci for the contractor for you know to Aguso and your Sam Cheese Enterprise and a cover cement in your new Adiaba. And to your Messi, we are contractor who be your project beer and your Super Sam Cement and the Superstar Cement and no necessary water. And one day, the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour. Now, so go to Superstar Cementa and don't say 32.5 N. Gunning na and no penny cementa and you 55 kilos ya chow 5 kilos free ninina and you Sam G's Enterprise and now go fadia back him Sam G's Enterprise etonto iron raw size baby and unti wo pe Super Sam Cement and Superstar Cement and now say iron ross ni bi eto Sam G's Enterprise ewo akimoda amantra yene Dux filling station no and the bon hwe ni mu frɛ wo mo ewo 0243 583190. One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye. Obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM 93.3 FM esunie the best in the east matching any Jumedia ugusu awuti ofremi obuoba ofori amanfo me pacho bebre ye toa so edi amount komono doso pa but always bia na ha no ne di kaditie eno pe ene ya ne de ebrewo nia ebeboa wo ama wenya the right information na won so wetimi a contribute eno pe ene ya na de bro ntito de bia wo be so na nsam bebre no anam krom ne edi kaditie papa no enko a ne ebeboa wo no ene ye de ebrewo. A very good morning and confirm ma ofra Emmanuel Selom Doche one monitor show no one joining show no all the way from Accra. Yama good morning ye da se bebre nyankopon nhira wo enye better sa say ene obeto data say wo de hwe eyi no nti se obi yes ana no watimi appreciate you nipa no nyankopon nhira papa Emmanuel na wakoma so ade na onye mfa ma some 15 minutes after 9 yebeko Nigeria ene na yakwa hwe the aftermath of womo abato no ne a ekoso wo ho no mo results ni gusu a basa eduru ba bia na Peter Obi ahiri mpanimfo ni bia hwefom
eduru bi na mo so ehiri na to form saa na tie adane no abato na saa na tie ebi mu so kire se ye change figures se ye be change figures ye change ne de ho nsɛm ne ye bebre ma me kwa homa no so na me ne Dr. Nicholas Ademensa or medical doctor ne nkɔ twetwe nkomo sɛ nansen yɛse yare Lassa fever na san ba bi mu ho anope kre hu sɛ Ahenkan newspaper ne ada newspapers no so carry this same story ɛno no yɛ de ba dia ma yɛnkɔ ahoma no so Dr. Nicholas Ademensa doc anope ma che na bibia bɔkɔ de super nyame adome so me ho yɛ pa na me di usika na ache wadaroma ya no ama woni so ama me why great is it better? Yes. Me di usika na ache ni na wote me nka che no okay yate anopedi e ba wo nchen ya na ntisi etia wa yesi ye frɛ yare bi Lassa fever eno no so ye de ade acute viral illness affected by rat, an African rat. The rat yes, a kura. Spreading that diarrhea into a module so another toilet into contact now I spread it. I mean, and that's how I spread it. Doc, yen sheda nte wo nenu yi wadaroma. The better. Yes. Bomb yare African rat or insecurity nkra na mouth and other mice. I'm not much ready Lassa fever. Okay. So module so any almost toilet in a year so you into contact with it. Yeah, what so bibia ebia nkwana akofofa wo plate so dey waso mu wan wo hye won sa wo di that we know o pick virus na da ko ni cause acute viral illness but when being if you so the first case na see no if you want Nigeria it could be one Nigeria for the Lassa the one that being see if you buy almost it could be one Nigeria similar way na omu nkra no causes yare no from to the Lassa fever. Okay. The common for West Africa is very endemic in some parts of West Africa. Nigeria count, Belgium count, Nigeria count, Guinea count, any Ghana too count be so Lassa fever no if you want. Okay. All right. It's not a case say ebia owi akura no ana obenya bi na emom se ne dwonso kora akọ wanum ebia no akọfa chense bi mu chense ne wan hohurum nso wadidim ana aduane bi wakọfa so wanhunu na wadi a ene ma wutimi nya sa yare no. Yes, na ma wutimi nya sa yare. Nyama omu won udi ka wutimi nya se udi a wutimi nya because omu no omu carry yare no. Module so na omu toilet no omu mix to omu then na wutimi nya. Okay, and now I don't know much to me kum. So a viral infection. Viral infection start here, I say one shape. I said one I am great. Here we are. Why a week? Into started and now one is on one. Which makes it. And I think just think when you jump on one, but when you contact the virus now, it's a key. It will take between 2 days to about 3 weeks, and some are really symptoms. But symptoms, air can not a year away. So why when you jump on one? Okay. Okay. Intina me person ka achiri nanke ya ba
nneɛma a ɛda adi ɛbɛmu ahunu sɛ yare asɛ woyɛ anya bia wɔ sɛ ntɛntɛm kɔ hospital enti nneɛma bɛn saa na ɛda adi wɔ nipadua no ho ahunu sɛ asɛ lassa fever yi meyɛ anya bi ɛna meka ne sɛ fever ɛka fever nwa yɛ hye so wobɛyɛ hye paa ɛbɛbɔ wo so na nwa yɛ hye wo sɛ wonam wontaw wayɛ mbrɛ wofi paa woyi nso yɛ wo ya wofi wokɔ toilet woyie wokɔwa ɔkoma yɛ wo ya nti sɛ yɛ serious a sɛ wanyɛ ebi amfa wo na yɛ serious a wotumi si mogya wotumi si mogya wo sɛ mogya fi nyini mu ba ne gya yɛ serious wokɔsɛ ɛfra wo sɛ mogya wɔ mu nya nti ɛno deɛ ebi saa sɛ gyina they're almost dying because any there it is a severe form. And you say, oh, all this young ones are figure with ya. When she down for you, we are so hospital and sure because once we have this there, so that is possible to with me. And I said, I said, then you know, it was not everything. And you also would I see. About Ghana again. You see Ghana yourself that report is woman be out because Ghana do Ghana I couldn't fancy only guitar for report I see. Doc anope ye da se ne bra wanya kyerɛkyerɛ yare mu de ama yɛn bibie ne yɛbɛsan ba wo nkyɛn bi mu. Enti ene Dr. Nicholas Ademengsa or medical doctor kane no na over 37 military hospital ena yene ne kwotwetwe enkomo no mepacho ye to aso some 23 minutes into 9 a.m. shedding so much any jumedie no edin baby awo bia unsu betumi ajoin yen o join yen mepacho don't just join ma ye hu se wa join yen kwan ben so wo de wo comment bi gu ho no mo de ama ye kwa animu yi ye be kenkan ni nyina kama e de ama nti join yen with your comment or sentiment ma wiase nyina ehunu se ne won so wo dwen fan nsem ahoro a ye boroboro so no ho. And I will come back and talk about former President John Dramani Mahama ni nadwen kyerɛ, let me put it that way. Ono nadwen kyerɛ ne observations our de atu edwa no. Ye making kan brofo kasa nti ye kan ane ya kyerɛ mu aba yen twi kasa mu na afei yetimi ate ye ho ase. Ye wie ne ye wo ensem bi akafo ho a enten ye behwe ne aka de afa ho. Nti sisi ye a yegusu na yedi nkomo de fa apomuden ho no na mame nkamfo Jubilee Hospital fa ma nti sisi ye no unya hunu se symptoms ya na doctor eka ho asem no hye ase antempa so no enyina ho ntem no ma na aboto na wakọ Jubilee Hospital ne ahwew outpatient service ewo ho inpatient ye beje wato ho na enya abotra hwew lab nso ha ye be check the amount aduro pharmacy ye tonton nduro bebre no awo ho nti doctor no twere aduro ni ma no o ka kire wo se kokoto a uba Jubilee a mepacho ugina ona so ne ya twra ma bia wonsa beka antenatal care no so wo ho e de ma penfo no mepacho fa oba ne bra na yenhwe ne mfa ne ma wo kama eno so ye postnatal care e wo ho no achi maternity e wo ho theater eno so surgery bia doctor bia twra ma se koye no oba ye begina so aye ne kama ama jenya nkopon aboa ya ma ya asundwie so eno achi nso abusuyen ye san wo ultrasound scanning system wo ho no mo a ye de best scanning oba penfo na hwesa bofra no odayi onna yi oyo oba bema bribem mpo na wo no mema no nso so ade ba ko a ehu hia pa e wo prostate check your prostate na hwesa wo prostate level no ejina yi wanhwe ye ye de catheter droben ye de beto be mem ubetua ma obi abone pyro de amount me pa cho wo ankasa wo pese wutua na oteso aba nso de a ene ebra ne check your prostate no mfa ma ten ntena ho ema enye nsem ansa eye clinic nso wo ho wani utumi som posa se de wanyi obi atade a wusie no obi a ne ho ye washi atade a wusie no ewa wani ebetu na wani ni mienu kura wo ho no abrabo no hunu so na ebe yiye free ho bra Jubilee tempestuously na yenhwe na ho nto kama diabetes na hypertension fie de bia yesi hu nkonwa ema ho nkyerɛkyerɛ no muaduro ni sei duaduane ni sei woyɛ sei ni sei ya na ho beto eno ne ye fie da no pa bia ɛya na ade ho ahyem ebi canteen so wo ho enuane no aye no wo ho ni nyina ye nuane a ahoɔdende no ano
dene mepacha obra na wo so bra beto aduane wo ho ne di insurance ne ye national health and a private health insurance ene kura the insurance no yamana is so simple so pese o check it say we active and say we inactive and one so be dial *929# *929# o check wie say your health insurance card no na wo pese wo de ya wo de no aye Ghana card na wa check it we active ebe mu wahunu we inactive nso a ye be mu wahunu so we inactive a wo begina so ho a na wasan aye renew a ejina te say bibia ye simple eni ti ana de ho ahyem akyem odan aboabo amantra bridge no so na obehunu yen 0244575799 0244575799 and 0241784645 Jubilee Hospital no omu gina mu dendenden ya omu eboa yen afi enu achi no nso ye de aseda no bi na kwakra mu no kɔ de ama Winners Senior High School sɛ me no ka sɛ yɛse computer no place nkrɔfoɔ baabi ne nsɛm na yɔyɔmpɔ but sɛ wode wo ba ne ba Winners a wo ne computer mu ni twaka bia ɛna ɔde me ba ne kɔto paga hia me nkyere binduri ni piguri ne ka ho no saa wɔ haw ne nyina yɛbɛ save fa abɔfra ne bra ɛnya adesua kɛkɛ ne yɛkyerɛ no yes ɔba yɛbɛkyerɛ no general art business home economics yɛbɛkyerɛ no agric science na pure science yɛwɔ facilities wɔ hostel no ɔnkɔ da mpa so ma impuruka nkɔto nhyɛ akwalaa ne so ɛnkɔdi n'ani sɛ ɛmena no akwalaa no bɛnya sumdue no de asua deɛ no watwa na ɛnyɛ no nko a yɛasan de nyamesom de yɛpii so ɔbɛsan nso ayɛ discipline ɔba yɛse ɛyɛ 2 3 so what is it into ɔba onim ne left from the right onim ne a ɔba bɛyɛ practicals nso so a ɛneɛ Winners ɛyɛ numero 1 me pacho fa ba ne bra no mra magin tete omo an ye kan omo ye o setie no omo do omo makoe no da bia ye kasa asem ya no omo asom no omo ankasa edi adanse ye san se Winners de odo ba ne kɔ hɔ no mo a obeda mu soronko kra me pacho eno achi yasan e the Winners Divine Academy de aba eno ne free crèche nursery kindergarten lower primary e de kokopim eye upper primary junior high school and also so Winners yedi hu dwuma den ewo yen suku mu hono mo a se cars ya san kokra de aba e bia na pese oba no ofiri fie ba ye wo cars ye be fom nyina firi fie ne de o ma ba ye ponso ane asan de o ma kwasomdwiem driver no a wotwi car no ewo nkwada ne ho abotre enti fa oba ne bra Winners Divine Academy e bi nso ane wadwuma nti ene wo aboabo ochina ya transfer wo kɔbɔko udi agora ebenya nsunsanso wo mana de sua so enti your boarding facility ewo ho fa wo ba ne bra ye betete ne te se wo ankasa wo hwe wo ba ama kwala ne mpie mfiri ho no no obedi adanse e eno ane se obeba nkokɔ amanfrom otra oboba village no a ye ne Chidom restaurant ena idi ene mehwe fre principal amuzu principal no ne din no ye fre no amuzu fre no 0244 571927 0244 571927 and a 0208193788 0208193788 offer principal amuzu wasa number iso a enkomo bia wo behwe na one wo etumi edi ma mintwa me homra me ba ye behwe se ye bekọ Nigeria ye kwate no firi ho no mote a ne ya hwese ye bese nya break akra be kan mampanin dada mahama ne issue no na fe mama okwan na watimi abamu ebi one day Ghana adisiye obuoba ofore amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM abusia yɛ da se yɛtoa so sima aduasa pepepe na abɔ pa no pa nonkono ɛho mwadwen kyire bi amadaro ma mode abrɛn no ma yɛmfa bi ntoa so ɛma o teacher kujo tapanyina susu ne de ɔde aba na ɔkyɛ sɛ enchiankoma nadmo director general Owura Eric Nana Agyeman Prempe fellow Ghanaians nso so wɔsɛm nkɔ so na munya gidie wɔ aban yi emu on your ɔkɔ so anso aka mo sɛ NDC wɔn mo bɛba abɛkeka ro mani mama nyameso mpa nya atwomfo omo ba be ball man form se to nti uhunu NDC kala na ahwe ni din sa hwe ni bon no
na wetwam hwim Abisco Spelele ɔse yɛtae frɛ no aka Hawa Kumsin Twaso ɔse wɔ wehye Nigeria fo nyina well abatoɔ no wɔmgu so quality wɔn resource no wɔn nyɛma bibia emu na hɔ na asomdwie entumi emra na JM wɔn primaries ni obewini na emum sɛ wɔn kɔ abatoɔ so no deɛ Dr. Bawumia bɛboro no funfram yo yate ino kasama kese nso so de ya ɔde aba ɔse all indications kyerɛ clearly sɛ NPP wɔn alusu ɛne nti na yɛse aboa bi abɛkɔ wu a no ɔpre saa pre kru anim guase na ɛba ɛne nti na wɔn ɛyɛ deɛ wɔn ɛyɛ yate messages no betime de aba tie we me ba sisi ya sweet but your love is sweeter. So below juice mixed with a little ginger. Oh girl, I wanna be with you, but you know they got enough time from me. I wanna live with you. Ahenkan FM. I get the reason why I can't let go. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Girl, you never know, so you gon' gossip. Man, them so far to find your love. Match on your chin, now girl, don't talk. Coming like a thief in the night, long jaw. But you know, say, all of my niggas, them ball. Nothing you go ever need at all. Match on your chin, now girl, don't know. Taking it a break, at me, I know the rush. Baby, if you want me, catch a rebel, but me say with me. Yeah. Show me a jiggle, let me see. Let me see. Okay, ti ma yenko all the way Nigeria na afi yenko nkwa de ekoso ewo ho no mo opani a oje bre no akyerɛkyerɛ nsɛm di akyerɛ yɛn Victor Nwafo or public analyst wasan aba homa no so anopa yi. Good morning Mr. Victor, how are you doing? Good morning, I'm doing fine, and you? We are also doing very well. What is the latest development in Nigeria? Okay, good morning again to our listeners. As we all know, on Saturday, the presidential and the National Assembly elections held in Nigeria. It was a fairly conducted elections. Of course, I'm sure we'll get into that. But the most important thing right now is a coalition of results is ongoing currently, both at the state level and at the national level. The way the system works is, first of all, results are first collated from ward level to the state level. Then the results are now taken from the states to the National Collation Center in Abuja, of course, where all the results will be announced by each state electoral commissioner. That, of course, the INEC chairman will finally, of course, announce the official results and the winners at the end of the day. So by 11 a.m. this morning, that's 10 a.m. Nigerian time, collation will continue in Abuja at the national level. Yesterday, at the national level, it was only one state that was able to make it to Abuja to announce their own result. That's Ekiti State. They were the only ones that came into Abuja yesterday to announce the results from their own state. So we expect the other 35 states plus FCT, the capital as well, to also be able to come in today to possibly announce results. So the time is 11 a.m. Nigerian time, that's 10 a.m. Ghana time. So of course we're hoping for more results. But currently at the state level, results are trickling in at the state level. Of course, we're following it as they come. Okay, so how many states do you have in Nigeria? All right. In total, we have 36 states in total. Okay. And then, yes. And out of the 36, only one state's result is out. Currently, only one state result is completely out. We have the full result for one state, and that one state, which is Ekiti State, they were the ones that were able to make it to the National Collation Center in Abuja to announce their results at the national level. But as I'm talking to you now, in the state level now, results have been announced at the state level. Okay. But it's not yet official on national level. Okay, but even before the rest of the states' results will come out, the leadership of the Labour Party have raised concerns about manipulations and what have you. How true is this about? Hello, Mr. Victor.
Okay, okay, I can hear you. You're speaking about the Labour Party raising concerns. Am I correct? Exactly about manipulations of results and intimidations here and there. Exactly. The Labour Party chairman, of course, came out yesterday, being Sunday, to, vociferously, express their concerns in terms of how INEC has conducted these elections. Is being personal on a personal level is a sad one. We start from the amount of money they asked for, from the federal level. I mean, they demanded for about 400 billion naira to run these elections. They were given 305 billion. That's a huge amount of money, and coming into the elections, the way it's Okay. Network, yeah, no home BBO. And let me see whether we can raise him back on the line. Now, Fiyan Twanko Mobono, so inti, Nkomotwitwe, and ye from Nigeria. Public analyst, our Nigeria, you Victor in Wafo, and we go so we come for need the tray and ye koso Nigeria. One more to abana we nanso. Yɛde mpanimfoɔ ba wɔn ne ebu a yɛde te Ghana ha ne senka efie chi ni abofo no nanso we de Nigeria for fie no ebi mu gu so opem omobo saa. Mr. Victor is back. Mr. Victor, you were making a point before that seeming rude interruption. Hello. Oh, there be and them say no ma main sign try be mu high na yɛhwɛ sɛ bibia bɛtotɔ mu a na afei yɛnkɔnkɔtoa nkɔmmɔbɔ no so. Mr. Victor, you are back. With you, please. Sorry for the interruption to our listeners. Please, sorry about that. No problem. No problem. Okay, so as I was saying, INEC asked for, of course, a very huge amount of money, which was released to them. They had 4 years to plan for these elections, but what happened on Saturday was quite sad. I mean, we saw toggery. We saw election materials being destroyed. We saw, INEC officials arriving late to venues. As I'm talking to you now, the locations where elections couldn't hold, on Saturday. All right. In fact, some elections had to be moved from Saturday to Sunday, because of all kinds of reasons. In some locations, the BVAS, that's the bimodal verification system that's supposed to verify voters before they vote, malfunctioned on the day. The electronic transmission of results are supposed to happen so that people can be able to see results on the INEC platform. For whatever reason, the INEC website stopped working at some point. So as I'm talking to you now, on INEC website, you cannot even see all the results, but yet states are announcing results. So it's not far-fetched for people or for parties to begin to feel as though there is manipulation in the system, because the essence of transparency is to, of course, remove every iota of doubt, in the system. So Labour Party, of course, they've come out strongly. They are feeling as though this is designed, to more or less, shortchange, their party, from the polls, but we're still observing that results are still coming in, but there is a lot of challenges, I must say. In some areas, INEC did well, but overall, it's difficult really for people to accept these results. We're still waiting. People are expressing concerns, but it's quite tough really, because so much was expected of INEC, and sorry to say, they could not really deliver as expected. Okay, so we've heard there were some pockets of political violence or election violence here and there. Some even came with videos. You are there. What we have seen on social media, can you validate it for us? The factors, of course, you cannot validate every single video you see on social media. Okay, it takes a whole lot to verify every single video, so we have to be very, very careful with the things we say, but from the ones we could verify, of course, from people on ground, like live broadcast of people on ground, clearly, of course, these are Nigerian entertainers and celebrities who were on ground to vote, and these guys, they were carried out live broadcasts, so people could actually watch proceedings live. This is not as if it's a doctored video, it's a live broadcast, and we could see
all kinds of, supposedly they said it's APC talk boys who came on ground and they were just scattering ballot boxes here and there, tearing ballot papers. In some cases, there's even a case that happened in Abuja in a particular polling unit where the INEC official, rather than coming out for people to vote, locked himself in a particular location and was busy thumbprinting for a particular party. The young man was eventually caught, and he was almost beaten. I mean, it was terrible to see. And what was even sad is that we have security officials at these places, and they were more or less handicapped. All right, so there were fights here and there. A lot of people were beaten, some were injured. And we even have like a couple of Nigerian entertainers whose phones were collected. Like Choma Obota, a popular Nigerian Nollywood actor, was also beaten in our particular polling unit. So the issue of Togri was seen. But the worst of all this is even governors going to collation centers in their states trying to manipulate results. So that is even the worst of them all, because they have no business being there in the first place. All right. So we have INEC officials who are compromised. We have political thugs who came to locations to disrupt elections, and more, and in addition to security concerns that came up in some locations too, and of course the malfunctioning of the INEC technology on the day. So much really. I mean, it's difficult to really grab a hold of all this, but it's quite sad really. Okay, so this will be my final question. What is the general mood of the Nigerian electorate who went out and took part in this election? Do they have the feel that they will definitely see the true reflection of their opinion at the end of the general the results that will come out? Well, first and foremost, like I said, prior to now, we have a lot of first-time voters, in this election. There's a lot of enthusiasm, in this election. But voter apathy was not a challenge here. People came out, but I have to say, as a Nigerian, the system failed them. All right, there was a lot of enthusiasm. People came out massively to vote. So a lot of people who voted, you could see them posting online, the joy, that they contributed their quota to the electoral process. But there's still hope. A lot of people have not lost hope completely. Are there concerns? I would say yes. It's like from Labour Party now, I'm sure that litigations are already building up, because of course we don't want people to fight, or start killing themselves. We feel if you are aggrieved, go to the right track. There'll surely be an election tribunal at the end of all this, so that when you have concerns, you go to tribunal, of course, drop your concerns there, and of course, hope that the judgment comes up in your favor. But people are still hopeful, that the elections will still turn out well at the end of the day. But are there concerns? Definitely, people are really concerned with what has happened so far. Okay, so we will keep in touch as when the news keeps breaking, so that you update us on that. It's a pleasure talking to you this morning. Thank you very much, Mr. Ofori. Thank you, all listeners. Thank you very much. Okay. Inti yane Ura Victor Nwafo, or your public analyst for some time now. Yako Nigeria biya ni ekudi nkoma ye papa pani ene ye ne bon komo. In fact, or an astute person. Inti ojene breso or no bechreche nsemu ana unsusu ebubi. Or a busy man power Nigeria ho. Yada na sibibre nti abusuan komo no ekodi ye ne nyina yeti nti ye de ba nkwatia no wanso ate wo ho ase a nia o kire nyina ne se abato ndo mato awie sisi o mo hwe animu se abato ni sunsuanso no be ba abonten na onipa a obewini no abato mu mpanimfo no de ne din aba beto abonten na sisi ya de o se de obetumi aka esisu dua se aba abonten almost state ni ye makmako 36 out of 36 ne ba ko pe Ekiti state and what say results na ba abonten na Ekiti state results na ba abonten no Tunubu ehwede di kan omo aka nyina didi akiri ba no akiri na me so bibisa ne se omo gusu omo atwene ye mu hwe ani mu se other states no so results be ba abonten no Labour Party a eye Owura Peter Obi ne amanyuku no titinani aye nsɛmkyerɛfo nhia mu kyerɛ sɛ abatfo ni nsunsuanso no Electoral Commission no ne party bi peso omo miemia kata niema bi so ede nkrofo bi and vote omo nya no command nkrofo bi nti omo ani nye ne ekoso no hono so we no so ye no kre akoso na ni nyina ye abatfo ni nsunsuanso nse ne ye koye yesi nipa bi wo kro mo kwakoto aba etimi kyerɛ sɛ wo ye be bro ne nsɛm ne de bebre eno na ama omo so aba be ka sa nsɛm no, but in all no
ɔmo da so ɔmo watwe ne yemu hwɛ anim sɛ other state ni nyinaa no nso obi ade ne resource ɛde bɛba abɔnten a ɛno ne nea ɛkɔ so ɛwɔ hɔ ɛno akyire na mesan bi sa ne sɛ yɛhunu wɔ video mu ɛne video no mu kura no wobɛhunu yɛtumi paa obi tantan so video no mu wobɛte ta still ɔsɛ aba no wɔbɛto wobɛhunu obi nso kura ballot box no ɔde dimirika ne yɛhu no huhuni yɛnim sɛ abatoɔ deɛ yɛkɔto a saa nneɛma nyinaa bɛsisi na mmom ɔna wɔ Nigeria hɔ obɛtumi aka sisu dua sɛ nea yɛhunu wɔ social media no so yɛ nokorɛ ɔno so ne yɛhunu deɛ ɔntumi nka sɛ ne nyinaa yɛ nokorɛ deɛ na mmom ɔmo celebrities ni bi wɔ hɔ nom a ɔkɔto aba na ɔde Facebook esi ne so na ɔtwa ne live ne ɛkɔ so wɔ bia na so ne ɛkɔ so wɔ hɔ no wɔn celebrities ni bɛ mmea ahodoɔ bi ɔmo kɔkɔ yɛ ɔmo twa ne live ɔmo nyinaa hwɛ yɛ no baabi wɔn mo ntumi hunu paa Fili Kadoji na akwabrane ɔmo abatiri abɔ sɛsɛ nkrataa ne nneɛma no a ɔmo nyinaa hwɛ bia ɔse ne nyinaa so ɛno de obetumi aka sɛ kɔɔ so na akyire yi na mebisa ne sɛ ɔmo ɛkɔkɔto aba no ɔmo wɔ gidie sɛ onipa ɔmo yɛ so ɔmo ɛkɔto aba ma na di nkonim no ɔne bɛwini anaa na sɛ ɛno deɛ ɛbrɛ ne nkrabea na ɛbɛkyerɛ ɔmo nyina gu so wɔ atwɛneɛ mu na mmom obi wɔ hɔ nom a afei ɛna ɔno abato a yɛato Nigeria no ɔno to bi nti sɛ ni gye ne saa youthful exuberance no ɛwɔ hɔ nanso so sɛ wɔn ani gye bɛwie ɔmo pɛyɛ sɛ nwie pɛyɛ ne deɛ susan ɛna ɛbɛkyerɛ baabi ɔde brɔde ho no ɛbɛfa nti ɔmo wie a ɛna ɔmo bɛtumi akyerɛ sɛ anigye a ɔmo wɔ no awie pɛyɔ anaasɛ enwie pɛyɔ nti na kyerɛ sɛ ɛno no nea ɛkɔ so wɔ Nigeria no ɔmo ato aba na awie deɛ abatoɔ no nsunsuansoɔ na afei na wɔn eyi ne 11111 ɔmo wie nea ɛbɛkɔsi wɔ hɔ bia no yɛ mo aso ensi wɔ ho da nti kɔsoa ne tena saa fidie wee mu maakye deɛ no nea ɛbɛkɔ so wɔ Nigeria bia ɛtɔ fam a wɔbɛte ho asɛm abusua afei yɛ ma wakwanya na nso so watumi abɔ awura mu bi na afei yɛde ɛyɛ wo nso wadwenkyerɛ ne de atoa so ɛde ama wo Charlie kɔ anim hɔ no mo ɛti bɛba kyɛ wo nso wobɛtumi aba mu na yɛde nkɔmmɔbɔ no ne aka no atoa so ama wo ɔmampani wɔ he Fellow citizens, I ask you to be citizens. Citizens, not spectators. Citizens, not subjects. Responsible citizens, building your communities and our nation. Let us work until the work is done. Okay, me pacho ye ma wo nso akwanya wo betumi abo ewrem na wo de wadwenkyerɛ de abɛtoa so de ama ya no pɛyi ɔfadwen ɔfadwen aba bɛsrae wa ha no ma no pɛyi asɛbu ɔfadwen ye ma wache ano pɛyi pacho nso brɛ mu na yɛntie o anwanie akra me wache majo so me pacho di me bi akase fi wa unu be ma mo ani fitani a me previous amagbe hey ayo amwani fita wa bo ewrem yɛntie o wa ku mi di ampa be ma wo adwuma pa wa ya de adwuma na wo ye no enye atima mu nko awo eda the whole Ghana enti eni ati ho pa na me se nyame so ebe mu anwode na se ne yati ebidi o the whole ayi ne beti udi sa amen na mo ho ba Ahenkan ma ya de yo mami nko ba sem so de mami ntia ye chairman o wo isi radio radio produ ene ni panifo nyina let me check on Abu Amasi the incoming MP for Akwetia ya santo ni chia papa ayesu anu so ni chia the incoming MP for ayesu anu ye wura okreku mante mini ahe asemo ye papa na ku fa do kan ayampa o me hwe nkofobia ye tu obama awom no mo ko parliament no kwani some of them they won't deserve fair won't be call because we are MP na tia tu obama o se ko na ko ya de ana ko lobuma ye na se wutu na se wutu delegate mu e ka bo so me a na unso bi ase tu abama wana it is no ye papa na do ka no me de metina se 100% it will me support no na me ni asema me di tato ye e school na ye bi ye no kwani some of the school no almost about ja buy no e say education center almost here den ade ti na wo se bi school na wo se akola ni meto nyema no school na mo amu di price ati sa no minia ye trepe di for mo dress ye pese break the 8 ni dia o mo sorry o aye ni ekoso no airtime yate
Bedasi, Yamisrao. Yensu ye da si nyame nhyira wo nso mpacho din bia kasa free. Oh, okay. Majo su wo fa. Papa mo yede. Nyame adom ofa samwa na wo nso De nyame ase. Ne asamba krabe ni ase masin kaka. Namba se bele tutoni. Ani se wo ko bo bi wo be san ko ji sika na. Na fe wo ko fa cho se ka yem fan cho bet na yi. Se bia ebe gina ne awokwaje bosia na ne ma obeye ye ne esi ye. Ndo ko ti na be juma ha ya. Mo ti yan chuoni. Mo ko be san. Ako be san avena ase. Mo ban chebe. Mo to ba mo siska atiska so. Ese so na san ko be san na. Na se mfa nche. Ya men ko ma gwen dia me ni te. Nche wo ya se papa. Yate ofa ye da se ma obi ntu aso ha me ba chodin be bia kasa free. Anwani oboba. Anwa yenti o. Oba ni misha no ni mapawudi. Amen. Ntia tie bonya. Me ntia obatampa amase next MP incoming. Denchembo district. Amisha no. Mani yokodo hu. Amekoma semso. Oba delegate fund here. Onema MP for number amunya fi no. Sika mo be JBD flat screen 42 inches 38 inches BD free deep freezer KCB we o ma aside 1005 asa pay so now free say ka obo nyina no ba o be bi pepe bi ama e ka obo no nkonkote obo kwati ana obo dem kamboa obo lo ka no koji o koji aban bi se na de be say campaign no it waji ni test ke nyana te nyambo no wini a on ti sa kara ntana o wie bia mama so o wini so so ani o kwan bia o se ni difie kra no kokoton lo no etino de o mu ye ne emwa na ye sila kola tino ye kra na ye campaign o enyo mu ye ni tu ba ku eti MP for na yin de obanta pate me train me hwenanim na ye ne kasa ko ye kasa ko de o ye nyina mi ye be hu boda wo mo kasa video so eti ye hwenanim se manager wo ti a omo obatampa sun enti se anwa wonti anwa anwa ye ne ho aduro 0201944485 and 0554820910 Bipacho yada so aye peke mo course no oju hu di a fa number no na so free bi obi frɛ no kyerɛ na adwen ni natem oju hu di a number na egu so ya announce no 0201944485 and 0554820910 eno any numbers ya yedi edi dwuma na we say na Nigeria yi de ekoso ho yi de asem Nigeria for abato no aye pim so enya asem ketwa we see a friend no Aaron Babako Kokomisa Aaron meba cho di be akase free. Hello, good morning. Yes sir. Bajo pass no ni dia. Me ba cho yinti o. E bajo me je ye tiri ma de ne je. Isi a mai ma e se pa. O kam bi bia so a wa se Russia ni Ukraine dokwa. Russia ni Ukraine dokwa. E bi bi se Russia ni Ukraine for one ngaza na ho ko won dokwa. Won wo ho kire won se ya. Ana se won ho no wo nya fa ho ti mi ye bibi man ye. Na bibi ni an wo de se santo kwana. Gama na so sponsor santo kwana. Ana so wo be ko no me. Ya wo Ghana ya na 2 weeks bia wo tufu enzo. 2 weeks bia wo tufu enzo. Enzo wo tumi ya fu ani bi wa ha that time na the sponsor Zambia go. Nti asema wo kana ya no kure. Ana se bu wo ma ko na faso. Enti wo tufu tro bu ya ni pa na ze wo mai ya ma ya ni da ho. Mate. Yeah that's say. Won su betumi aba we see a friend on wa hina kwesi e champon. Na o say the man Akutono there is the best. The man Akutono is the best person to break the 8 for the NPP.
ɛne nti mu nyinaa ntempa so nto aba ne mfama no yate mepa to din bebia kase free hello ujina so wadaroma hello udin bebia kase free wadaroma mepa to me kase free Presby within the Victoria pacho yenti o Nigeria semana woka no and I'm person make it fast okay na omo so ba no te say unya Muslim a e pa say obenya president it is how Peter Odoche no Peter you know obi no ya bompa ye man say onya and I say ono ne running mate so a free northern part ono ne Muslim anti na America no matna open inti ni mse ne omo sitie ai dia mai ni kan nyina bia ne ho amini matna ho pa inti ni mse ne omo sumantie eti Peter ne de nyame ene betumi edi na asema no sanya sa dia o de obaye bibia akora na o ye ne kwa I see yate yeda ase bebre nti eno no Nigeria fo abato no ho adwenkyere na aba no we eso se friend no Sami Kwei okay Sami Kwei meba to din bia kase free oboba we oni ebe ma taxi driver be go ani ka ketua bi nka me to opunu mu no kre na se won na mintia me ma sa gadia na mintia this company for word down kromaina oboba anope yamsa na also kire wadwen efa o mampeni dada mahama the way kasa wa Nigeria say ya share Nigeria abato no the way ampeni for na to ni yie na ekwe ni mo sen Ghana ba yamsa na oni o mampeni dada mahama enya adwen oboba ye papa ni hu no anya bi na sabe me amegina ha ni hu because Nigeria population would we compare Ghana population ati Ghana population kotoa we na se beto aba na nipa nwotwe etunye ewu etume bo MP asu ewo ya friend sign electoral area oboba na say Ghana no Ghana ye dey na airtime kra because Nigeria krono so I'm so bisa Ghana na mine na na interview no o say 30 states yeah 36 states oboba Omo population so nam 250 million. You do 40 million. Oh, you do 40 million. Next, you know what you do about whom. Let's go commission shall last me to share your person. Say, Chinchina, you card. Then friend Ghana card because I go out and I want to. The co card where your Boba. And if I hear the word, remember, Miss only be up to now. Because so quiet, or quiet in the Sanka. No brother to be an amino more tema. Oboba obi na obi ansanka ni de maybe go ankwa na ebia yakopon de na saka me de. And so when you person na what's away. And so man penita da mahama e ka so oboba was yete na ase. You know the baby papa no ehu no. Anyam ebia ye wo from ye se de hu ne sa. But they are friend saying the mensa e ne de me de me medin kaka. And so we interview some man ba ko kasa we ni kwasa parliament kra. E we so mata mo ne kra so mo bon bongala. Yate yeda se nyame yadoma echina yo yate yeda se big me wacho na wutwa to kra udini bia kase free yo okoba sami sansa body because see atimo na here e pacho yenti o ko me da wasu no ma fa won ana ko wata fa na nia mimi wi ya na asuma working also ko ba gana ha we aya fe bia se ben na dini ya wusu wan hu yo ndo se ye enti se do kan so katana one minute to continue to talk to Tony. And he said them for so good no good and Masiana. I mean, I said in the just video of ya, a been a gun I see her. And the same said, who put answer over dinner, no matter what I say, and say, yeah, and we have to talk about just now. You must say, paying for me. Only if you smell at the boy below. If you don't become Casabas, I go my Masia. I buy a command company for me. And I never know what you say. Or Mancasa empty phone, my minute decay on their any day. Now the old out their house. Not to degree any master. And got back on Yate yeda se bebre. Ain't abusia baby a odaye ekoson ya no no
Yem faster than come up with food, yan can kwame a boa, drink pahini coffee mensa, call BK kwame asante, and a Billy man. Ofreme obo ba ofori amamfonia eko yi o ye number na wafren aboya ba so de anko yi no atwe adwen si so na wate ase nipa